ano den o hwe da nimu a utumi se de ma ha no okura akwada keto wote se akwada bi ye dede wa ha minu aba kura keto na mama ntie na nante se minu aba udin de say Pato se fro say Joyce ufri hin the buy ufri mo zongo and a buy na Joyce what do you feel say my 37 uwo kru na a day and abadi say me so I have 4 bra Nhyira 104.5 FM Facebook YouTube Nhyira TV bra never show any so ade bra minu aba eten and hawa akobade say yi bacho me wo me ba wie na me honhon no e na yede me ko ba bi na se abo me dua se dua no so madan prensa enko me ko twema fu ya na aba te Sunday ni me san ko konfo no ko bi a wase ko dwale nsuo ni bi kan so me dwale kura ya nsesa na me sinte mon kan o na me sinte bedam maboa me minu aba de na akofa we di abre wo wa kaka utirimu a edai na okoye ya adu ya abre wo unu obi nya asem anase eye dai na akoba ne seye bacha minu obi ko anka ho na ache ada oto anka first na me ton first risk so eye dai na anka ho akasakasa ba de ni bakro che first na agreke maye no na ho odin de abasa ye fom te fom maye no na ga ne se edi ntam abeja ne nchen eyi anka kwa ye ma okenten de ntam abeja ne nchen eyi anka na me se edi nti se sanka ne nya ne dia no se nipa bi se ne nchen no wabo om no to kansa na me di kan bo no ene ye kon ti a check 15 years ti nya se me yale ye ya ko ya konfone kan ba kan ya na me hu so no kwan nipa am na atoto yensa ba kuma se get away baby o te die mpacho mini na baby o to anka no na me meti kunom ko bra te no ton wo cementim ti mini se no ho ana wo no dia mini minu aba enon kwa na kai mpacho ada na so ni kru na kru akola ketwa dey me nye me bai 2 months na ne ba man ntam se okokonye udi atemu anu ya ukra suba money anati zere baby adro minu aba akato na bore sabi wiase unya lord kwan finfi na wo bewu na odonfo bi sumu ma akwahwe nkwanchen a onya oboni fi se bia na karbo anu watete baby adro emfa bibia hinta so ne be ma nyim bosumi mienu no agya wo emu ohwem ade ne siye ba cha se no me wo kuma me ni sister na wo ti wo ni sister na ka cha ni so hu na danfo bi wa eno ba me kan nsami de be ma onno mo nsa de ahon kire wo mempe ti ne wo nno mo nsa na ba ne ya nya bi ani a ebetimi ada ye kom no so yo wonu so ye adwuma wo akra kwan so boy eno o ka se wo be ma me lord faba na me se da bi no san ba na me no kwatan ti me no kwatan aye no ni se ni no san starting san na me sin san so paade ti me feel wa me kran se me ba ye on frame on pe ma chira kwan so bi Nhyira 104.5 FM Facebook YouTube Nhyira TV be hwese ne enua ba si haso na ne home no akoye menua ba ebra said what to be the akwaya asabia mbacha ya me ko twene doctor wo Dr. Mensa asta na akwaya o se dey ne how nsuo mu wo na kire wo ma wo kontu kwa o mi so hwewe kwa no watwe so me twe ana aba watwe nsuo dum prese chumba mpere nai o twe dia ahotimi to tibo na o twemienu na saba ba bi wa mi sa last one kura de twe 3 days kura ma na saba sesei matiefo a omutie wo ne ahwefo o mo hwe wo no ehu sesei pa sane unipadiem ene wo wedie mu esi ye wofa sei oho ye wo sei sei mafuni esi amintimi na na dwa mebo wasa te presi ya no ma ya dwonso no na me tonom na me dwonso kakra te da man no ne ya me no bi
me ntina me ho kyere me kese no e kasa me no wan kora gisa me no mutu na ma timi ahome timi se so mame me pa chew ebra na nyanyare ye no ewusie na nim binom cigarette jot wi sa bravo ne je nyame amfami anko nyame amfo anko o mai say pa chew me ben o beni 37 years ma wo mi yenu manawu sana we te say die pa na pese nyama o esa mo bo mi say ma pem eska ho na mkotwe eba si ana makotwe na ese matimi ada ska so ese ma bra ni na asa na nyo na ase okotwe a ese nansa enu na asa be utimi didi o aduane de medicama ensusu Pacho sorry jira kakra me hwade yara hosem yenua bayi a ogina hoyi wa hwene ya beka so onyim nanso wo ye nche pacho ba wadi mfie sei onya 10 months 10 months sa o na chi no onfa be makrada ara hosem ni mini awhwe wo Nhyira 104.5 FM on Facebook YouTube Nhyira TV areho se ohwe se ne yenua beye se pacho dan nchem kakra yenua beye asia ye a odi gira ho a sabi ne hometie yi yemfa se wo na aye nipa we sei a ne wani hunu a sei na ho besi aye wo ewom se true ba bia ne odasani beye wo no ahomete true baby no one kantinim wa hweye obetu kotimpo e de sawiyem na wa hwese ne enua ba si aye mobo a ogira hoyi a oh na ebra menua ba trase na arrow dodo arrow mpacho bro wadim kakra unyin ni se bia oto anka no ofa obi sika di unu obi yeska ho achi ese mi ko ma na mtoni anka no kodu wo mo da mi sika ba ira ko mutimma mbi ko koton na mi de aba ese mi de bia na masama me kan se nipa no nim ko fa sinya ni sika odi na dwuma to wia na bia na sunsun so ba so ba boro ne wafa nana sabro si Candy Hope also esamo koso pa o David Akoleb also Patricia Santos God have mercy you serious asemo yenua bay enyanyem enonyim o nemom yare na ayensa Mr. Kwasibuafo honorable your friend is do contractor FM say dear Nhyira FM edin yesi Ghana eni wiase afana ba bia eto wo boboano emfo ne ba bia wo yedin yebesi bia amma ne wo phone so ni hia ne so be test NF ako 8787 ye beto 15 pesos per udem ni ekoso bia yede be ma ne wo phone so si akodie mo nsem edwadie mo nsem anigidie mo nsem anani su bia no ye ne bro simpro kra Nhyira FM day ajubi obi esi wonye malaria da ho pochechecha yamba ka no no so do kwafom bra e yam pasa na me yare da na so me gifu fami da ko wa specialist herbal hospital na ediama wo Kumasi afi yase yene Jesbro filling station no edi anhwe
okay come echo enkran so a ACP main road na be hu and atakra Adneji Estate primary school no I no mo edi adhwe ho ne say ba bia wutie every baby a obetumi du ani a kire ba bia ben wo na wakojo ayare sa ni nyina say ye maame akosu adu ayar no papa so wasan edi bia bedwa so a unya bia na ema immune system no enya hoden ne eboa wa wo ye ba ma betumi ne ba da yi ama ba se bo ate atenkade awurowura ne ne mamu ne ba bie ni nyina da ebi ho wa abɔ wa ma akokɔ yire tan enso benya duro sada na mojaduro papa bia obetumi dia imagine kura fapa no mu adi na abo asa yade mesra wa malaria enso duro ni nyina ye maame akosua adua ya edibi aba na enne no ye bedi ne ho nkomo kakra bi wo bra na afriye tibrukusu aykrado etie na menino differenti my friend Jehuapia. Afano nyize Jehuapia. Jehuapia so. Ye mo akwaba. Ye nya do fa. E fa yewura mu ne nkrai. Me da se buru me ma asantema nyina adwo. Power Specialist Herbal Hospital for na ye ne mo hie. Se de din kire no e ya hanu aye. One of the boss stool. Pa stool nyagro. Enom di ye. Ori nam no 22 years ni. And nam no da so tin nipadiem otimi tin kasa nam no epre o nipadiem and o de abedan me no adi ni say pacho me dini boachi ya from boachi pacho ai what did you say 43 mfie aduana miensa I na everybody pacho si ai de me ngoko pacho ai boachi edai na ni atuwe aba dia ko ba ne se ambrabo mu nsem ya se maame manu ba bia na maame ebe yare to me so enti maame ye se kwambia so wa hwe me ma pepeso amaduru dia wa se me so me hwe no na efie nso no na mini boafo bia me boafo e ba ko pe me na be ma enti kakra na ba se da bi me ya me hwima me ko pesika na me da be maame ne kakra e o ma na yare mu ya dia Sikasa mo so ayete yesa mesan afim kakra ntie ma metu kwan ko Kodivo ma Krube so na ko ne o kasa ben Kodivo kru kase be ye nje de ni mo sa no mo mutie no kumfa o ho pachwan tuko Kodivo odo mo nyom bebre sa kwasa pada do madam pada do mi 1 2 3 kabadate zai mama Sunday na de Fred mewe nyom so sai so no for kase ne Fred Miss Lulu ni nyare ko sai zobrazo odi asa abijan bravo ana ede anti ko banza me ko no na aja padi ya anti minua na mene no no me pesika akra ede man se ma me ntia ponta me diska no amano ono ye mene na me nifi papa ba ko ti me diska na ma no du tam se me diska no sana wa diska na de ba ayefo a mo hwe Facebook Nhyira 104.5 moma mo ni na odem krofo ni bia ba so obi abeka cho so Nyankopon na bo nipa mo hwe ni yi moma mo ni na ho na krofo ni bia ba so obi afana adwene mo mo soai okwa Gyimah nkafu traso anti ko ba ne se minua no yusu sika nti tama meji sika men sanka nti ma me chera kra wa se ne me ntu sika kra na me guso wa ye ntu sin nti ye adwuma na ensu na ye mo adwuma na wi nti ma dan ani ko ba bi fura na ye sa ho ensu nti na ma kese na wo nyina ya mfa ye sanka bi ko me se wo nyina wi nti ye wo to bi wo ha awon antusi abana ubegu aje se utwa ayine so ayine okonkom yise utwa so asana wagu nti ne yatwa so a yegu ye no ye de ne konkonu anu musu nti da komba na madafo na kwache enam nketenkete nkawa nkedekete bi ewo ayinim konkonu se tin nanso minim se Nyankopon adom ti ode abedan ye no Nyankopon enam no nkoa so ebeboa me no odin di say e pa chawo me de Ibrahim Yaya what did you say 36 years I know free buy me free tepa and a buy me pa chawo ni Ibrahim I didn't how dia to ine ofa we de boko nso enye boko sa die etie ne se
miko school kakra na mewie JSS 2002 okay enti mewie school no akire no be 1 year time ena menan enti me wo ho ana se menan no so hyehye me enti that time no na malam bi nso so every northern region abai ho village ho enti wo no o kirem kire me madam se de menan ni si ye ne de betumi aba se eye wo na aka me na wa hunu ma hunu enam se emema ye pon school a ye na bush ye pempro ye pe engusie ni ade ni nti no bia no ma anya de ma hunu enti o ma me wo aduro di ena odi bi ye den etete me na ne so ema me enti me koda ma ade chen enti ade chen no na me na no so no apeja enti na eso no hyehye me pa te di be 3 days no ena me bra ka se da bi we die on fan tena fie enti no obetu anamon no de mako ayarsabia enti utu anamon enemy maame de me ko ayarsabia ti ayarsabia no mu no ema doctor no so ekọ wo me mpane ma minura enti ema me na ehune ne epae ti epae sa na abase ekuru no na yemia enti everyday bia na me ko ayarsabia ho yeden ekukumia yemia ekuru ni nyina so na ekuru ni etere yemia ekuru ni nyina no na etere meso de minim kakra ne se nka ekuru di yemia na nka ewu bet yemia ekuru ni nyina no na ekuru no yeden na etere enti ma doctor no kra ka kire me ma me se eye ne nwanwa se ekuru a eba ayarsabia ho ma ne hwe no me de no kra de na ekuru kitua bi bet eye ne nwanwa se still a umia kru na ekru na etere enti wuma bi nso so yi me ma me mo asutre se ye wo malam bi wo tepa wo ya anwurani a wo ya ade wo ekru ho pa wo yusu abibiduro enti ebe ya omumfa me nko na omunya hospital na nyansa ye de hospital na wo ame nan be den ebete enti etu anamoko malam no nso so ema malam ne start maaye enuru ti malam no so maaye enura ma ne kwanim be bosome miensa still ne kuro no froba me soro a etre na afidie ade bi abefifiri wo ekuro nanim ete se den abefifiri wo ekuro anim da ho tetete ayemia no ade na apushi se de nam bi na apushi wo ekuro nanim no aje se ekonya de se ebetimi akova eso betimi akata na eden awu enam na be pushi kese akoye se ye ne ya tena kurase pen se okona emre epie frasase no mu a se de si pie no ni ti no se sibre kura epia ha ni ti no se de si pie no sa na utumja enya de asase ne betumi akata sibre nsu bre obra pie enti sa na wo de enti sa na me de no kokoyeye enti eba ne sa no ena malam no so ka se we die den ma no kai enti ne be ya yemfa nya den yemfa mra konfa no cheji na ji so mbe yo operation twa sa de apushi no eba no efri ho enti yenso me ma me yetu anamon se ye de baji ti ye baji na obi nso sa yi me ma me masutre se malam bi nso so wo kwada so na je se malam miensa no wono so wa bi pa ani pa no me papa wo faase ekuru ya bi yen ma ebubu ni gu ho wona hwe ne ma ekuru ye ma osore enante enti etu anamon e ma ji won ye nya anko ye de ko kwada so no enti ye koduru kwada so no na ayelai ayedi so tie dilai ne so ana eduru se me ebe sore a me kom me be kom alam ne hon ama obema ye nuru no ene moja stati se etumi ti moja stati se etumi an die basa na malam na kwala ba ko frɛ malam ne bae no ena malam ne ka se we die ontimi ubetumi abekai ho ewo Nhyira 104.5 FM ewo Facebook YouTube Nhyira TV yenua be me akonsem a oken
yɛn nyinaa yɛni n'akyi kakra na yɛnhwɛ ɛberɛ ɛhyɛ aseɛ ɛyɛ ne nan so hyehye no yɛtete so de aduro yɛ so ɛhonoyɛ ɛda ne kuro ɛkuro a womie a wɔsɛ wua ɛnwuyɛ na yɛde akɔ malam hɔ afei biribi asa bɛfifirani obi akyerɛ malam foforɔ ɔkɔ ada so ɔbaeɛ a aka kakra ame abɛhwɛ no mogya hyɛ aseɛ ɛtu no na yɛnhwɛ bi na afei yɛne yɛnnua bɛmɛn ɛnto ansɛm no kakra na baabi a bɛne pɔmpɔn so a abɛduro na yɛnnua bɛmɛn de atoa yɛ ha no menua ɛsɛ sɛ otie bi na wɔhwɛ bi wate na daakye no ɔnya bi de atu ho fo toa so nti wɔfa mepa ɔkyɛw nti ɛbaa saa no malam ne ka kyerɛ me sɛ deɛ kwan deɛ me deɛ no wɔntimi nti bɛyɛ a yɛmfa nkɔgyi na malam na wabɛn no ɔsɛ bɛyɛ a yɛmfa nkɔgyi na wei deɛ wɔntimi nti ɛbaa saa na ɛsɛ wɔ sɛ gyi na ne yɛtu anam that time so na adeɛ asa nti yɛkɔdae trɛde ɛhɔ nso na me papa pani ɛfiri nti ade kyeɛ ne yɛtu anam de baa gyi ti ɛduru yɛ so na dɔkta no ɛkɔhwɛ me bie me nan so kyerɛ no na me bie me nan so kyerɛ no dɔkta ne team enti ma doctor no kura pam me free ne office ho se na we die ni enti den e ma me re ho pa e ma me ka kire ma me se de aduro ne de aye ka se gi pa ya ba pa doctor pa se ni de aye ka enti nurse ni ba ko ne ka se o de mi nya abotere e na doctor no se ye nko no mu nko dress enti o twetwe no bebre ma yen e ma that time no 2004 yɛkɔtotɔ enuro no yɛgusu mia ya na afedie deɛ kɔ no still ade no gi hɔ no enkoye engu ekron deɛ tia na tie edine sɛ deɛ bɛyɛ ne sɛ me brand so sɛ wakoa wabɔka wabrɛ misu mini obia deɛ bɛyɛ sɛ yɛbɛsɛ yi minama yɛ den na makɔ akura ɛna sɛ mɛkɔ akɔtɔn na ewu na mewu sɛ deɛ ne bɛyɛ mi na na bɛtiw na ate menua mamisa wasefo bi wɔ ha ɛbra yɛdu frigi na sɛbi yɛdu akɔnkramofoɔ hɔ na yɛdu aba wɔn mɔmhwɛ nipa hɔ na ɔmo antumi anyɛ a yɛsan ɛde wakɔ fie no ɛde atwene na saa bɛde wɔtrim ɔfa ɛno deɛ no korɛ that time no na mani mfiri bebree na mani so nti bebree saa but mewrɛ hoi ɛma meka kyerɛ maame sɛ deɛ aduro ne paa deɛ mena ne deɛ asam ka kyerɛ maame ansa mena ne deɛ bɛte because gi antimi paa deɛ a na menim baabi kora ɛwɔ sɛ ɛnan no yɛde kɔ enti bɛyɛ a wo deɛ maame mu mfa me nkɔto fie na menyɛ de na mengu ɛna me maame nso sɛ ade no ɔmu ntimi ntena ho ɛyɛ ekuro ɛba sa ɛyɛ bɔn na ɛbɔn enti wɔ sɛ ɔmu fɔ so ɛne me brada no de etu ho anamon enti no yɛkɔ akura ɛkɔtena akura kakra na yɛbɛyɛ ne den na obi nso ɛkyerɛ sɛ menan deɛ ayɛ ne deɛ yɛmfa nkɔ agorɔ yɛsum that time na yɛso ɔmu hwɛ yare bu hɔ yɛ bulili ɔsa ne yɛ doctors yɛ hɔ no mu yɛ saa adwuma ne paa 204 no tididi mu ama yɛma me so saa de me kɔ agorɔ yɛsum hɔ nti yɛkɔ deɛ na doctors ne aborɔfo no wɔ hɔ ti ɔmu gye me tena agorɔ yɛsum hɔ a ɛyɛ mena ne dressing a bɛɛ 6 months na me da hospital hɔ akyire na doctor no efira krabaa na ɔbɛyɛ den ɔbɛyɛ me first operation ɛna wɔsɛ gye sɛ okotwitwa me nan no ɛho nyinaa yiyi yareɛ bi wom ɛyiyi yareɛ no nyinaa yɛ den efiri me nan no ansa na sɛ me ho bɛtɔ me a me ho atɔ me na no koraa no wɔyiyi efiri ma wie no gye sɛ ɔmo yɛ me ɛyɛ skin grafting ɛno yɛ yɛbɛpa me serɛ so na yɛde akɔva ekuro nya sɛ ekuro ni ntimi ngu ɛnam sɛ mate enti no yɛda hospital hɔ ɔmo yɛ operation ni wie yɛ ɛwɔ sɛ ɔmo ɛbɛtetare saa ade no ɛma me nan no ewu no yɛda hospital hɔ a 1 year 3 months doctor na anyɛ ɛnum de transfer doctor ni free wonti ɛhwɛ na deɛ kɔ den me bra no so abɔka na sɛ oso wonye de ontimi biem ɛdin sɛ wɔsɛ yɛ saa yi me deɛ saa de me kɔ akura biem ti de na doctor ne ba bi na sɛ ei enti Ibrahim ɛnɛ nso so biem amen den yɛ saa yi yɛ me kɔ akura enti yɛ kɔ tena akura na
obi sa information bre say doctors bi nso wo kwalebu I said o ma ba ye ni aye de me tepa government hospital ho omo ye sa operation no ombe pa wo stress no mdi cover ekuru no ena no so yetu ana mo ko ho eno so omo ye kwanebra sa 2 years 2008 and 2008 no mu no eno mo ye say de mere na so say omo be de be pa me sere no so no mdi kata me nan so ti ye koyi ade chinye de ko theater koye operation no to me operation ni wiye no ni ye nipa 3 eno me ye sa operation no to mu wiye no mo koyi 3 weeks time no ma ba no ma behwe dia kosi to mo ba no mbe sane so no se me nkwa me de ni dia anyeye and 3 weeks time na e wo say sa ye mo operation second one omo no mo ka ho nyina de ayi omo ka ho nyina de ayeye me kwam de 3 weeks time no ba yi wo mu nyina ese gise mi sa 3 weeks no be do doctor ne sa da na wansa nyem operation na enye to was hard me ko theater no wodi ka pa me sere ni fan so nyina to was hard me ko theater wo pa bonkum so nyina sa de cover ena omo ko ye nti di 2 weeks omo sane so no na ese eye kakra ne sa ena den omo di ye ena omo di e ba afie se sa de a menye den memra hospital nkituwa na memra me dress kopim say ade ne bechi ebewu ti me be dress na me dress na ade a kata no na ese ebie mentiase obia na beba was maami asumasi oba na yidie muntu hu anamo me maami mo nso so no akoye muslim as omunye sane ma no omumfo madwen emma se yenko baabi anase yenye sei omde no an se omto yenko hospital ti hone didimu ama me brazo otuana moma obi malam bi ka kire ne se me papa ena ye me so na mini me papa wo me ketwa na no ne me maami ejaye me maami ye santini na me papa ye musini ena me papa ko ni krum ti na mini me papa da me bra na hwe me enti sa na tie dia agese de me kɔbɔken na anyansa me nan no enko ema yesa de mi tu anamon ene bɔken na me kodi 3 weeks ti me kɔye no ɛhɔ na me rekɔ hoye me kɔya me kɔ bie me nan so kyerɛ me papa na me papa so no pa de wono wanwo ne ba bɛma ɛma nka so obɛyɛ no na esiremfo no kora no wo mo omoma ma ho na ehia omomo because omo de omo gi na ntwie enti so ne baba kodi ba bia ne baba na obɛhwɛ na kira kwan na bɛma de ɛden ya wonyi na obɛba fie enti ono de enyo ono a na ɛhɔ nso de saa me nan we de omo ni ho aduro bia omo de bɛyɛ den omo de bɛka me ama me nan na ayɛ den akɔ enti ye sɔre anopa no mkɔfa amala bi nso baaye ne malam no ofa malam ne kɔsesa enkoko bini awo no na o ma so nsrama agu chance treso no wode nkoko bini no agu so wode gu so no o de ntoma akurim na mede me nan no ahwe so sei sɛ be ya enwusie no nkoko bini no musie na epie enu na efa me nan no saa ti hɔ no na emu yɛ to aso 3 times na ka kyerɛ me maame sɛ de aduro no paa de Burkina ha paa de me ntra ha biem enti sɛ Ghana na mekɔ ɛna mekɔ akɔwu mekɔ because ade na omo yɛ me no menti ase menti bi da sɛ ekuro kɛse a ɛda nipa nan na yɛ so nkoko bini ɛna de gu gya so ma emusie no ɛyɛ den ɛfa enipa ne na no na ɛno de nya ade sɛ no no ebetimi akukuro no enti edi bɛ 3 weeks 1 month ɛna ɛyɛ de yɛ saba yɛchi naja yɛtete hwa enti kasa ne nya mu nso that time ana yɛbaji ebe mia me nan no yɛmia wi a yɛfotrɔtrɔ run about to ane de bewura ketia enti yɛsi wo ketia no hwa no yɛsi wo pampa so sɛ yɛsane awura ketia ti yɛsane na me ne ma me mienu ana yɛne ma ebi hyiae ti yɛne ma ni hyiae putupuru mu ana ma no efre ma me sɛ opese obisa yasɛm kakra ɛna ma obetumi abisae ɛna ɔka kyerɛ ma me sɛ na ade na me ma me tena homa that time 2004 no ani ebaji no ɛma omo sɛe ne bani monyamfo saa ɛna me ma me sɛ omo sɛe ne sɛsɛn ɛna ɔsɛ na sa obai de sɛ de omo sɛe no ɛna omo gina ni monyam so nyinaa na wanhwe ne ya ne nan no ebebubu na gu ogi sɛ bia ne nan ne te
enti ho na ma malam no ai man no minim se no e malam wo se no e mai akwankyere bi se nkonkwenti then wo yi that time no omampani da rolling sika Gyimah me 5000 ni bi no wo de che me se me kwa menye de me fanto aduane ni na me ho ye ne mobo ene ye de tutune ye ene ye de ye koye enti nka sabre na mu na ka wasa me ma me moye den epe ho anamo bi no mu ye den etutu enti eno akire ne ma me nan e bebubu mi gu ho na mintimi enye de ensole biem emfie be say enti ebu mi gu ha be say 6 months na mintimi ensore enti eno akire no la ne kro no so sira ne kro de da e kro ne nye hwe say emo na ni say be kata nani kura say bewu enti ho no emu no me fa say ye de call agro esum no eno mu koma me eno omu de mi hye akire ena de me call ho ti ho no eno mu call wo me mpania omu ma me sa crutches we bi ena ma mitimi sore ye me kwa me nana na mitimi de crutches no eden enante ena di firi wa me nana ka wa ede be pemo sabre no sabre de so nana ewu me nana de ewu na problem a esa wo ne se atiefo problem ewo ho na mi bisa kosin bi se we enyankopon ene hye da se ode how bi a etiseye to ye nua yi so eye fiefo ana se efrihin o maami bi bone o papa bi bone ana denti na wo se nipa ekọ amanehunum sei na mpani sisebe kam kotwa bi dua na manya ntwa nkame pieto enka wansamo amanehunu a yenua iko mu nyina na sebe ne nan no ekode na enso ne nan na akoa kakra ekwasi manu kwa chie ne fa camera no to ne nan no so na enkrofo enhwe ne nan no kakra sane ne nan no esitie minua wo de bra ho ase no ntwe kwa chie kakra kafra ko se ne nan na oka lenso ji se efo me de manage boss nya sa ya na emu no eyo ya wo de yusu kakra bi eye arefo yenua be man nan no oka ho asem no ena ohwe ni ntia mpese ohwe no sebe sene be na wo be ne ma bi di hwe yenua no nan no hwe sene esiayo Facebook Nhyira 104.5 FM YouTube Nhyira TV yene wo de manyina yera ho sorry abrantie kama na behwe senia ne nan no asi aya areho ama ne nan no eba ne nan no pono so no akoa enuanom ne ntia me ma mo hwe nan enka ayese ne nka wa nanso ne di akire no a yenua be mai ebe ka ho asem no ekese yenua be ma Ibrahim ne nan na oto akire no eno ena hu sisia no ya rohosem eno ti na mi bisa kusan se enti sei ene nyame bo no Fati Ahmed o se asemu God asemu arohopa abante so ne ho fo ampa ne ho feye Root Damli also edibiaba Sara ena Fatinwa Roda ade ono so obonania ni sunko a se ayare hosem Ahmed Dauda ose kafra minua se de wiasete no wisi ose mewura hopa azuma Oscar onsusu Georgina Anoche ose ya Georgian ose God have mercy ya wasi edu ose mewura hopa pa why are you just messages are ebenyina ayarehwo nkwa adumbiri azik oh God ubana behwe bia bonse nipa mobo wiase won enna hokwa Bismarck na kwasi usu omunyina ba dache hima ama wondi Nathaniel just messages na ba no edoso pa mo like na mo nhye na amanfo ene afoforo so enye behwe na we enna mebisa se minua be ma no na asem na akato aso no kwasi san fara bra ano odin yie pa
Entamre ku bodwum bi. Mame hwe se enwum no mu nsem no. Ebebi sam coach dia mame a. Amedia minim akenku Oh God. Just messages are ebenyina ayarehwo nkwa adumbri azik oh God semu God asemu arehwo pa abantie so ne ho ampa ne ho feye root damli also edibiaba sara ena fatino a roda ade ono so obonani a ne su nkwa just ayarehwo sem Ahmed Dauda ose kafra menua sɛ ne wiase tia no wisi ɔse mewura hopa azuma Oscar ɔnsusu Georgina anoche ɔse yaw Georgin ɔse God have mercy yaw asiedu ɔse mewura hopa pa why are you just messages are ebenyina ayarehwo nkwa adumbri azik ɔse oh God semu God asemu arehwo pa abantie so ne ho ampa ne ho feye root damli also edibiaba sara ena fatino a roda ade ono so obonani a ne su nko a
say ayare hosem ama dauda ose kafra menua say the wiasite no wisi ose mewura hopa azuma oscar onsusu George na anoche I say ya Georgian on say God have mercy ya wasi edu ose mewura hopa pa why are you just messages are ebe nyina ayare ho nkwa adumbiri azik oh God semu God asemu araho pa abantie so ne ho fo ampa ne ho feye root damli onso edibia ba sara ena fatino a roda ade ono so obonani a ne su nko a sese ayare ho sem ame dauda ose kafra menua se ne wiasite no wisi ose mewura ho pa azuma oscar onsusu George na anoche I say ya Georgian on say God have mercy ya wasi edu ose mewura ho pa why are you just messages are ebe nyina ayare ho nkwa adumbiri azik oh God semu God asemu araho pa abantie so ne ho fo ampa ne ho feye root damli onso edibia ba sara ena fatino a roda ade ono so obonani a ne su nko a sese ayare hosem ame dauda ose kafra menua se ne wiasite no wisi ose mewura hopa azuma oscar onsusu George na anoche I say ya Georgian on say God have mercy ya wasi edu ose mewura hopa pa why are you just messages are ebe nyina ayare ho nkwa adumbiri azik oh God semu God asemu araho pa abantie so ne ho fo ampa ne ho feye root damli onso edibia ba sara ena fatino a roda ade ono so obonani a ne su nko a sese ayare hosem ame dauda ose kafra menua se ne wiasite no wisi ose mewura hopa azuma oscar onsusu George na anoche I say ya Georgian on say God have mercy ya wasi edu ose mewura hopa pa why are you just messages are ebe nyina ayare ho nkwa adumbiri azik oh God semu God asemu araho pa abantie so ne ho fo ampa ne ho feye root damli onso edibia ba sara ena fatino a roda ade ono so obonani a ne su nko a sese ayare hosem ame dauda ose kafra menua se ne wiasite no wisi ose mewura hopa azuma oscar onsusu George na anoche I say ya Georgian on say God have mercy ya wasi edu ose mewura hopa pa why are you just messages are ebe nyina ayare ho nkwa adumbiri azik oh God semu God asemu araho pa abantie so ne ho fo ampa ne ho feye root damli onso edibia ba sara ena fatino a roda ade ono so obonani a ne su nko a sese ayare hosem ame dauda ose kafra menua se ne wiasite no wisi ose mewura hopa azuma oscar onsusu George na anoche I say ya Georgian on say God have mercy ya wasi edu ose mewura hopa pa why are you just messages are ebe nyina ayare ho nkwa adumbiri azik oh God semu God asemu araho pa abantie so ne ho fo ampa ne ho feye root damli onso edibia ba sara ena fatino a roda ade ono so obonani a ne su nko a sese ayare hosem ame dauda ose kafra menua se ne wiasite no wisi ose mewura hopa azuma oscar onsusu George na anoche I say ya Georgian on say God have mercy ya wasi edu ose mewura hopa pa why
you just messages are ebenyina ayarehon kwa adumbri azik oh God semu God asemu areho pa abantie so ne ho fo ampa ne ho feye root damli also edibiaba sara ena fatino a roda ade ono so obonani a ne suonko a sese ayareho sem ame dauda ose kafra menua se ne wiase tie no wisi ose mewura hopa azuma oscar onsusu George na anoche I say ya Georgian or say God have mercy ya we see do or say mewura hopa pa why are you just messages are ebenyina ayarehon kwa adumbri azik oh God semu God asemu areho pa abantie so ne ho fo ampa ne ho feye root damli also edibiaba sara ena fatino a roda ade ono so obonani a ne suonko a sese ayareho sem ame dauda ose kafra menua se ne wiase tie no wisi ose mewura hopa azuma oscar onsusu George na anoche I say ya Georgian or say God have mercy ya we see do or say mewura hopa pa why are you just messages are ebenyina ayarehon kwa adumbri azik oh God semu God asemu areho pa abantie so ne ho fo ampa ne ho feye root damli semu God 2006 na me da so me nan na ma problem na ne da so ho ti awia bi na me da bench so wa akura ti de me hu ya ne se obi aba ne ma ye den abeda ti me bo pitri sole ye no na me hu nyina ye den asei ma mfa na sem bia na me hu bi da na me nim de na e kire nso me de minim ane se obi ne ma beda ma me ho aye den asei enti edi free sa 2006 ne de ba no entwam be se 1 month bia ni ho a me ne obinna na afen su kwade from be 2-3 years ni die entwam 1 week ya me ne adene na be se 1 week na nya be 3 times enti eba asa no 2014 no ena se mesusu wa kire obi na eye me fere ti madam for boy pa na mesusu ho kire no ena o se sa dia a woni malam bi enti yenko o sa ko malam ho bium ena menene tu anamon ena ye ko malam no enti ye ko ya ye koduru ye na malam ne yense obi anyi 5 cities na on kasa enguso na on fa nto ne kura bi wo hom ti mi de na me kasa guso na me tum ti me de tum wie ya ogu ne nsere wane ne bibia wie ye no ena o ka kire me se na se wo nam ho no ya wale wo hunhum wonam wo si a metumi aka asi wani plane se wo da bia hunhum ne wo beda edwo na me ka kire se malam eye no kore eno anti kura na me ye den me ba ena o se sa de ne de se mantu ase pa de a se mabra bomu pa de yedie pa de minya bida ena promise and fail enso so ebaba ma akwan mu ena afa enso so no se aware de aware pa so de ebeye de amame se me ma eden obenya ba wa no ena adwuma bie ni won so a meya ebeye yeda enti o kan sa asem na mse mate se se maba wonu na wo hunhum ani to wonye den omwa me ena o kire me niema bi ena me kope ska bae ena wo ye nti o ma me oye bi ana me desra but some desra dia ade ne ma eni me ma me da biem to ade ma me no so no edi be 1 month ya malam ne chese emla
Tias here, Kwana. You could be an Umsimalam Nakunya accident, Yaka baby. It's a tear for a reassuring. And Paris is so far now on your menina. A who ring up on Wayaka. Yen ya be my some a brother to us. I am a ma. How was I to know the Nayachi? Nipa obuaro man oil or this sra. Oh, who saw how ni bium or quite a penewu. Nebu for woo. Doctor Time, that's all. Of a Ubende, you so great, him. You by him be an Jumanamra. and okay. Yet, any chim, not ya. God, I say, we are a Abantians on the home for and partner home for ye. Root, Damley, also Eddie Biaba, Sarah, and Fatima Roda Ade, also Obonenia. The soon qua says Ayara Osem. I'm a Deuda or say Kafra, Minia. Send a Viasity and Wizzy or say Mera Hofa as Oscar on Susu. Georgina Anachi. I'll say, oh, Yao Georgian, or say, God have mercy. Yawa see do or say Mera Hopa, why? Are you just messages are Ebenina, Ayara home qua. Ah, I don't believe as it was, oh God. Ubana Beshibia, Bones and Nipa, Mobo, we are so. And now, this Bagdana was Uzu. Omunaba, Dache. I hear your baby, Ebeka once a month. Ekesi. In your baby, Ibrahim, the 9 hour twatch, and a musician. Erosem. And until the Mibisa Kusai. Say, and to say, Yame Bono, Fatty Ahmed, or say, Asemu God, Asemu Arahopa, Abantians on the home for and partner home for ye. Root, Damley, also Eddie Biaba, Sarah, and Fatima Roda Ade, also Obonenia. The soon qua says Ayara Osem. I'm a Deuda or say Kafra, Minia. Send a Viasity and Wizzy or say Mera Hopa as Oscar on Susu. God, I say we are Rahopa, Abantians on the home for and partner home for ye. Root, Damley, also Eddie Biaba, Sarah, and Fatima Roda Ade, also Obonenia. The soon qua says Ayara Hosem. I'm a Deuda or say Kafra, Minia. Send a Viasity and Wizzy or say Mera Hopa as Oscar on Susu. Georgina Anachi. I will say, oh. Yao Georgian, or say God have mercy. Yawa see do or say Mera Hopa, why? Are you just messages are Ebenina, Ayara home qua. Ah, I don't believe Isaac was oh God. Some God. I say we are Hopa, Abantians on the home for and partner home for ye. Root, Damley, also Eddie Biaba, Sarah, and Fatima Roda Ade, also Obonenia. The soon qua says Ayara Hosem. I'm a Deuda or say Kafra, Minia. Send a Viasity and Wizzy or say Mera Hopa as Oscar on Susu. Georgina Anachi. I'll say, oh, Yao Georgian, or say God have mercy. Yawa see do or say Mera Hopa, why? Are you just messages are Ebenina, Ayara home qua. I'll say, oh, Yao Georgian, or say God have mercy. Yawa see do or say Mera Hopa, why? Are you just messages are Ebenina, Ayara home qua. Ah, I don't believe as it was oh God. Ubana Beshibia, Bones and Nipa, Mobo, we are so. And now, this Bagdana was Uzu. Omunaba, Dache. I hear your baby, Ebeka once a month. Ekesi. In your baby, Ibrahim, the 9 hour twatch, and a musician. Erosem. And until the Mibisa Kusai. Say, and to say, Yame Bono, Fatty Ahmed, or say, Asemu God,
asɛm awerɛho paa abanteɛ so ne ho fo ampa ne ho fɛ yie root damli ɔnso de bi aba saa ɛna fate no a roda adɛ ɔno nso ɔbɔ n'ani a ne suo nko a kyerɛ sɛ ayɛ awerɛho sɛm ahmed dawuda ɔse kafra menua sɛde wiase tɛ no wisi ɔse mewura ho paa azuma oscar ɔnso so georgina anache ɔse yaw georgian ɔse god have mercy yawasi edu ɔse mewura ho papa why are you just messages are ebe nyina ayɛ awerɛho nko a adumbiri azik ɔse oh god uba na behwe bia bo nse nipa mobo wiase ohun na hokwa besbag na kwasi usu omu nyina ba dache ayi nua be men ebe ka ho asem no kese yinua be ma Ibrahim ne nan na oto a kire no eno na hu sisia no ro hosem eno ti da mi bisa kusan se enti sei ene nyame bo no fate Ahmed o se asemu god asemu awerɛho paa abanteɛ so ne ho fo ampa ne ho fɛ yie root damli ɔnso de bi aba saa ɛna fate no a roda adɛ ɔno nso ɔbɔ n'ani a ne suo nko a kyerɛ sɛ ayɛ awerɛho sɛm ahmed dawuda ɔse kafra menua sɛde wiase tɛ no wisi ɔse mewura ho paa azuma oscar ɔnso so georgina anache ɔse yaw georgian ɔse god have mercy yawasi edu ɔse mewura ho papa why are you just messages are ebe nyina ayɛ awerɛho nko a adumbiri azik ɔse oh god uba na behwe bia bo nse nipa mobo wiase ohun na hokwa besbag na kwasi usu omu nyina ba dache ayi nua be men ebe ka ho asem no kese yinua be ma Ibrahim ne nan na oto a kire no eno na hu sisia no ro hosem nko adumbiri azik oh god semu god asemu awerɛho paa abanteɛ so ne ho fo ampa ne ho fɛ yie root damli ɔnso de bi aba saa ɛna fate no a roda adɛ ɔno nso ɔbɔ n'ani a ne suo nko a kyerɛ sɛ ayɛ awerɛho sɛm ahmed dawuda ɔse kafra menua sɛde wiase tɛ no wisi ɔse mewura ho paa azuma oscar ɔnso so georgina anache ɔse yaw georgian ɔse god have mercy yawasi edu ɔse mewura ho papa why are you just messages are ebe nyina ayɛ awerɛho nko a adumbiri azik ɔse oh god semu god asemu awerɛho paa abanteɛ so ne ho fo ampa ne ho fɛ yie root damli ɔnso de bi aba saa ɛna dache ayi nua be men ebe ka ho asem no kese yinua be ma Ibrahim ne nan na oto a kire no eno na hu sisia no ro hosem eno ti da mi bisa kusan se enti sei ene nyame bo no fate Ahmed ɔse asemu god asemu awerɛho paa abanteɛ so ne ho fo ampa ne ho fɛ yie root damli ɔnso de bi aba saa ɛna fate no a roda adɛ ɔno nso ɔbɔ n'ani a ne suo nko a kyerɛ sɛ ayɛ awerɛho sɛm ahmed dawuda ɔse kafra nyana mo na me se unya ne he na ɔse mekonya no nsuo no na ɔse nsuo ɛsɛ ɔmo se yɛ nimu na mo na ɔse akɛse ndɛ wodi bia ndɛ bibi bɛyɛ wo na we ndɛ nketenkete sɛ ndɛ wodi bia nya ɔhwe bɔgɔde ne nketo ɔmo sense wiem ɔmo ni nsuo no bi enti mama dwen a kɔma kyiri saa na ɔde yɛ abumu na yɛdi yɛ one day pɛ dano nti ɛno ɔkyi no ewi adwuma no kakra yɛnya yɛ kyɛ ma ɔde ne deɛ bae na me so me kaa hɔ bisa na ma yɛ ayi no baako adwuma no baako nti edu tam sɛ me te ne manana yare start ɛbɛbɔ me te me sɛ typhoid no nti ma me twa so ani ma komante anwie na me gya ne kaa hɔ na mpa ga na nti de me timi bia me yɛ na sika so me ho nti me te sɛ ha mo yɛ ade na me kɔ me te sɛ ha mo yɛ ade
menante papa hospital maako be say how do be say ngotwe de okoi kana ha de ngotwe na nkono mako hospital kese sa amere no ba bi kro omtimi twere adroma me ba pharmacy a me bi in the paper no last time I do ha ma na hwe paper sa o say na do obetimi ato te say no memna primary ni awo aso me toy ni nyina no me use adro ni nyina no na menim se honom ti na aba sa afi se ba no mfiti asa medical to me bra ni ma mo jeje ni ma bi ko hokọ ya mamre na me bae omuso ma wi bibia na mba nti akoswa ni be na mento manantia afi kura no de si ameka sai ma enwuma bi ewo ho adwuma no kase pa ba ko ana ketwa ba ko ketwa no me be adwuma ne medical to nunu gu wo se me ketwa na dikan nti me de no no beboa kase no yare na ba sa mi mu no se de esi ha me no ma yare ba sa ya na etisen vitiase no medical ko hospital dua kwanta me ba te ba ya na umu no pese mu senkyere na na ba wo mu no me tinka sa abo na wo me te se sono nti in fact say hukuem se fish na re no sa na me ko ba bia so hospital ba bia o mo hwe o mo se hukuem but o mo twa do ma me mbe no ma emfa na ele so po bofo bi ma no wura ye frim ko bo mu tu ndi na ofa sa na ekoye ti me dia nante ya nti se adwuma me ka se me ye nsesi ya be se ama adwuma no asai nti kase na aka da hono kra no aka zika no kra me de be to ho no de ato so na na me se me yare na we na se ni nti no ama no so no zika kra me de be to aduro kra de ato no so jumno mpacho yo ai tiu ama zika me de be to aduro de ai we kra no ai de no kure ni ho asam ayedin nti no wana metesa mshaso ye radio meta tipa na metesa moye program bi ha msa odifo Joshua Barnes eta epa mamodi o ma hawo ya kese nyina anta no nyamenti obi o ne be ko bia so no o tuwa no China phone you dum na ase bu obi ayi ase no to aso nti me yesa ne ye medua na moda o ma me de bedan mo na odifo no pachawai wonde ada odifo ya da se Dr. Wonder ofia oruna nkrofo eto asase di yentos bi di twa bayire ondo so de besa yare efse ne bota nyankopɔ de ne ba sa yisu ne se obi o yare on sare yade nyankopɔ de sa tumi na ma no wasa nipa bibiri yade ne yade a ɛso a nipa na busu atimi pono se afa no kɔto bɔɔla so baabi aduro no ayɛ kare na nipa no station master obeboy so ko awadwuma ma na me hu me producer matwo man why na ti otimi far ko ho no ati wa hwefem kukura so ofa mawu ofa manam da fem no nipa timi nkane nsa timi nkane nan ne afren kwadwa aboaje obi ani no ona ma no so ati ahwe kum oso ofa mawu no da ho chese o ti ahwe otimi nkame no ho yetete aduane ma no yedi nsu apepa no ho Dr. Wonder men ne we station master sabe adanse be bio ni ni nkyere ho Ejina Dr. Wonder ba se me nya fe na be ka jo se ho malaria na so wo hwan ya ise da bi ho matwam ho yade akese na fabra na me mono todwe se nkate ma o ti fie sa ana ayi onua na na ba so kan o so obi o ha obewu no obewu uturu fukro ma ena obakura so be ka je se he Dr. Mensa wa enko ebi adipa kro kasa che one taachire ana bia wo so yare aya nipa no nya abi ti amane ahunu mfa no doc emoajo eja go fi mejo so aburu ebi aboko de ye ho adom uni enka te na etre babru na ka di bebem me da se fese look ebi anka me de ye kubu look no we ya asafo ni yesu achi ni din ba bible mu no so ye bibiduro sa physician sa enu nti won se o kan se ya o mu wonnim ho asem no oti ba bia o sa nti de o mu kan ya eti sa na se lete eja go fi asem a wakan wagu na bra nti me mpese nka me ha me ho bi na enso mpanifo se enka aka ye ohu ya egugu jidi from October 23rd, 2019. And I'm started so yare. Na yare no exercise.
kasa. Started no. Edan si ho. Nipa nim. Malama oye na adwen se obeboa me no. Enso mere no so na me koya malami so anya accident aka baabi. Ene se wose mesaye den. Eba na me betra fie. Ti eno akire na me se da bi sa na tie dia a manante amalamfo na so. Ankoye ndi se de me befa adifo enso so me ko nyankopon fie. Enti mitutu anamo bebre kokọ adifo ni bi ho kumase ha kobi ho sunwan ni ade me ko bia o mse ebia fa 5 million bla ye beboa ma o ha na ko na makopa busia na me de ko eno so a enko enam so kra ma odifo ba kokra de sunwan me ne ke ya kasa me ko bia o ka kire me se me no me life mu no ya kekere me de mache kejim na nya de se metimi aye den ade me ho enti no obeboa me enti me kwa wasifa 2 million bla na ma ba fie na ma be pesika na me de ko edi ba week na me kwa was still a keji no me da so chem ti ma tuatua saa ave de me koma nim still keji mi mfrim enti dabi na me kwa na me ka jenze papa ade o ya na me kwa ndie me ntiase because o se me shekejim me ba bia se me fa 2 million bla me ba so ko pe 3 million bla na me fa nyesei ebesi na matua saa de no kra bro be 6 times eko 7 times and still na keji no wuntimi mie me ema ekoye me ne sofo ni he ma waka kire me se obedome me na ka yenzo we de enumi bia anim because waje mizika adne so a wuntimi mie me wuntimi mie me mfiri keji ma me mpie na enumi be na wo saa de we ti mitutu anamo bebre adifo bia me ko mo bia kire se ye de ma she kejim na me mom de ahonhom na yeden awale me from me nkwala brem enti se ye die pa de na o ma charge me na makopiska na me de ko sa enam so ama adwuma kakra na meye ne mai bi etotokoko ewo marketing company ni bi ena ofa me bata no na onim atwere enti na o ma me na me twero ma no na edru week ni ekwa returns na me ko tepa office wona se mma kwa akogiska na masan bibia na me di aba enti man no ebe free ena mpanimfo ne yense sa ade a omuhwe en madwuma aso mani enti ka me nhye ho na ka me nya sa adwuma because mini ahoden a metum de adwuma gidi na ka no ayeden aboa me wo mabrabom ena me de me hura adwuma no ofa minima nka adwuma no ka me nya ntram ba bi kama ni wuye no enka me nyai na ne ekomo ni minkumi na nka me ntram me ba bi me ye adwuma no kakra saa edi ba 1 year ko 2 years afide adwuma no ye se ebe peja no ena me sa ne wuma bi ko hia ena wuma no ka kire me se adwuma na me ye minim ne da won so ye no se asentade che bodamfo bi lai enti no ka kire me se abrante me po asempa na uma sew na eye me ya ankasa se ya ye usei na de wabusuafo we o maame mo nam so me maame mo den wo ho ena se adwuma na wo ye ne ebe ya jai wa nyaya ebe kwa kofa ohaw kese pa na de abrew o kan na msi yo mate timi kodu fie na me dwunu se sei me a school ya manko bi me wie school a 2002 a na fe pepe me ye ya manyo bi obebo me de mako school na sa dia me kwa kusua adwuma me yesa me ko sua adwuma me boabo me ho na me na age me twom na se kakra me de to bibia die nso na ma me nso se me nya adwuma yi gisa ne me ko gina kwa nso sere me so pa de sa de ne de ena gisa bia minim gisa mawu ena me kwa koye sa adwuma ne pa sa me ti ho die adwuma ne mi nyai de besi bia ensi ena me kan sa wo me trim ena me gusua na me ye adwuma no ofa mitimi ko gisika e bia me ko na DM na mame ebia be se 300 million se Ibrahim fako bush na fako ye adwuma ofa se me diskane ba na me diskane to ho a se me nyi so 1 cedi cross kan betimi ada ho 1 year
dia ehye me nwan sika betimi ada ho 1 year mekwa akọbọ akiri na ye 300 million na ne da ho se me yiso 10 cedis kura ka se obi de kokwa aba na me di tua ne ka ofa ebedi be week ne mekọ no ne sika ni nuru me dem so yemi no obi ane to obi enwura me dem ba bi esika so da kura bi enwura ho na maka se kura akọtwe bi ena me so menye obi a me diska se me rekọpẹ ma basa na se me diska kototo enima me kan me toto ada ba ko etimi di 1 year na hye me because me be ma de nya afira me kototo niema e de ababa ba ye me hu bebre enso me nim ade kropoti a e wo me dem ho a ema saa de ne ba ena me se tu na mo Elemensa osi nyankopon be saware Kofi ando Kofi was good evening or chai seven ozu osi asemo bro sorry okay comfort as you do as a bra Kofi good evening comfort ya joso menim so hoye ewa Richard says sorry my dear the Lord is your healer nyankopon eno ya asafo to aso enti eba asa na me tu na mo sa ko odifo bi wo se me nte ase ye adwuma a meye no misika sem no mi nhunu mu ye ana o se mi nhunu mu ye se na me se me de me de ba se mi nhunu mu ye to won hwɛ mu ma me enti ho ano bisam se ada misika no se bi yira ana me se ana o ka kire enti ho no ka kire me se me dem ho efiewura wo eye enkotre bi na omuwa de o ma se bomotengi to ana ka kire se me dem ho de ebi wo ho pa ena o se ha saa emwa na emwa omune awo omumu oha enti sunsunbo ni timi bowura omumu enti se bi wo dem a ene uyi edie ne saa niema no den ena me se saa de a ne kwan be ne mefa so a saa mo anu matunkuradura ya nso mu de omumu omu be firi mi dem ho eno so o mama kwankere me beye me ya kwankere wi ekura kura na efiewura no kura no me mienu afi o ma be 10 ene wo dem ho ma be sa boss gafra bro God will heal you nyambe sare Faustina or say God help us to also efiewura na be doso efiewura na ba be doso me dem ho enti ade amami ka kire me adwuma mi nya ya na sesen me nso so makwa giska yi ama sabiska no ebia kodidi farmers no ho mi je wo je adwuma nsese ya farmer no ontua koku adwuma ne mra no ontua se wo ya adwuma ne de obetimi di bia brew na wo de tete enti mi nya adwuma ya na enam se meto akoso aye den aye adwuma no ena me ya adwuma na mi kogiska beto a ne bia firi mi kogiska beto ne afidie e kana koya mo e wo manim afidie mi ntimi enko adwuma mu nko kogiska biem e ba sa nso dia na e kire na e wo se ye beche wo because e kana koya mo min hu dia mi diska na ye min first kana ko pe oba min first kana ko to hwe mi so mi ntimi ko susu hu nkire obia because o ko susu hu nkire obia obeka chense anasese mi kura na wo ye de wo to kire no na sika ntimi na dem enye den enyira abra wunyu su sika no ntimi tuwo di na meseme ne den sese kaya abayi so ena obi nso sa mete malam bi so nka ewo radio so ewo esunwan Excel Tenji Ambo say you'll be fine bro God can heal you for men so say asemo Harrington Dawson Ando or say me God go before you and heal you forever. Heaven power. Or say, oh, sorry, brother. May God heal you right now. Right from now. From Bontifu. To us. Eti me na mi tua na mo se sa dia. Me sa kwa try malam na hwe. Because me malam ni di nkomo ofun so ase ne nsem na wo ka no. Na aya me de. Ena me koye. Ti me koye na malam na ka kire me se e kana beda ho ni nyina no. Obetimi aboa me. Ama ma yede matua ka no enam se o ne senka me danyankopon ase enti ho no me so ne ho no ma adwen anya fast mi san se kwan be na obefa so a obeboa me enti di o ka kire me ane se me nkonko pe 1500 mra na sa e kan de ne kana koye 120 million e kan de me nkonko pe 1500 no betumi aboa me ama yede matua ka na firi wo kra na asembia ma ena me koye ne ye dwon susu bi ena me ko di mu bosia 15 million ena ade tia na me de 4 car ena me ko malam ne ho me ko ya na malam no
ese saa da mentwa no kokrum aba no kokrum obae no odimi wura ne room ho to odimi wura ha no se me diskane bae enam se ane oka so betua aboa mak e kana free woni ntino me kura no eya me dese me sa diskane ma no tere be ya e kana be free ho a enkofa police station sem bia ma biko se police ba ma me ni obi a obeyu charge me enam diskane ma malam yiwie woye no de ne kura bi so me fantu nam de tum en woye ye ne niema na ukoyi oil bi oya so ma ye skeleton yi bi da ho to ukoyi oil ni wie wodi kosua boy mu no odi afafa mu ma so ye niema bia timi to ha malam ni din e ho ne bi ba je Ibrahim madim kwase asem de malam ne ye no ha ne be ye omu a omu ye entwema ni bia because waye as efunaka waye kese baako en waye kuma baako o modu ni sa na siwo to owie ya na no ka kira me se ndi akwa koduru no wani na moti anakasa entiji se me peska kakra de to fundaka kese ne ketwande he na mepe ena me se malam na se me no anka funaka asemu eno se eno ne kwa obetumi afaso a o metue ska no kora sabe na 1500 no way 1500 na kodi ni ho akoya me ne malam no so ko new site ba bi ne ye ho me ni ahode na me ne malam ya ko strage se ene e dem me gime 1500 me ho akodi ma wie entime ne den ene o se 75 million eto adaka we mu a menya 500 million na se menya less than 5 million menya 2 million na se eyidi a menya be se 300 million ti wona mka jan malam se me malam an kan to se me be pe sikawu media me se me de ka ana ase hu betumi aboa me matua kan me nim se saa de we na ode be ye me wa ha enka me nka me nya dey enka me ma me se sika we mbi no me mpe me mpe se sika we de be ya nse me hu akwa kodi ma wie me pie krom no so sister bi kura ma na me ade 2.5 na eda me phone so e hwa no se saa de a 2.5 me send man wo ne phone so na sasa na ana me sa Gyimah ana me sa send scan na eno no meye de be da adaka nu a e de scan be de be ba no o se de Gyimah sa mi Gyimah Saudi light sanu baba kafra ana me sa hwa na me yi me phone ana me transfer scan man o no phone so back be da kota adaka ebe da akoto adaka nti we no se a me fa 2.5 e 50 cedi na aka mboto timi tumboto amwe na akoka 70 cedi nese me lol fe me sese ye no e 20 cedi me ye ne dey enam sa di 50 cedi ne to adaka ni wose sa o sa na che da ye 50 cedi na adance ye se ma sendi 200 cedi sa ye dey amano e wa wo kanche ye ne niema na obie wo twenwa na obie adaka no so sikama to twenwa na obie adaka no so na sika ye na ayema no ena me hu se e ntwuma ni bia obi nso ka kira me se na malam bi eyiska radio so ka se obi ya sa de no na se o de force eyiska ni bia eno anu no timi ya maju se me de force de me sa be wura da kanu na ma yiska ni hwa na malam no etwe me nsa se me hwe na me amfa me nsa ntu na onyanye amamere enwu so ne scan 300 million na aba ena mse malam mati ti hwa na ka kire me se no aka amamere ena mse malam na sika na ba amamere ba ebiem me ba no wan kan kire me se o be ye ntwema fine wa Gyimah wa twe ama me ade na ba fa me sika ma me na me fa nkwa amamere be na wo mbiem amamere no na wa gye hu sika no wo se no amamere wo ho ena me so ka mala wo de kire amamere no e ho no ka kire me se sika no se metumi agi sika na kwa kodi a e de akotwetwa me ka aye de me pa gi se me nsa tea we no otwa na osone so moja ne de gusika ne so ana se mintimi sa de ne dia me nko pe kontwa black one akokontwa black one bema miensa na me mpe snap makoma ko 17 e ho nso na kamene malam ne se kuna kan se malam ade aha oton aha kwaku otin e shop ana sa na me ka kire no sa ha doctor kwaku otin adonko for shop ana kwaku otin kwareton o yensa ana me se e ho aha ne shop ana ana pre kwa snap makoma ko 17 de ade malam ena sa akokontwa no kura na ofa o ka no e possible wunya akokontwa black ya bema wunya bi da
nti osa ka kyerɛ saa de a kontwan mi nya bi dia e ba ko bi obegye me 30 cedi nti mi Kofi a me first can send nti mi Kofi na me head afre na me say ayeka malam na Gyimah sika adi bet me frɛ no na ma hwɛ na agya ka malam manya 90 cedis no nti me de send wo na wo de atɔ akokɔ no na nka ma yɛdɛn ma baba be Gyimah sika e ho a no ka kyerɛ me sɛ akɔ no 90 cedis no enso nti ebe ya me mpe 8 million mla e ho a na fon so me ka kyerɛ sɛ malam yo Gyimah fo pa kyɛ sɛ me no wabu me kwase ano e ho a no ka tefo firi hɔ ma frɛ malam na anya ne biem ebesi nne nti wofa enu no nkonkoda Franco Trading Enterprise mobile phone papa ne de bedwa so Alcatel, Tecno, Samsung, Infinix, X-Tiger, Itel, Apple, Nokia ene Huawei ni nyina phone papa onya bia betu abo me kanfo de ama ne bon so da phone box enya nkema wu ana chichide nante ye de Franco TV abedwa so ene ankasa ye brand ya ne de aba Asano ene Skywolf papa na accessories be it is SD cards, power banks, mobile Wi-Fi, USB cables, digital watches, chargers, and pen drives. Na Oja Franco ye chira kwanya Kumasi edum yebu. Ninya ze Kumasi yebe ejaba chiweri pa. Ena challenge bookshop nso ba ho abehu ye YFM that dem ho. Ena edum old Melcon nchen ho a ena ene Prudential ana around Boss FM ho enso behu ye. Ene Kofi clinic edi enhwe ena new KGT enso behu ye. Open ya friend 0501 538602 0501 538602 and 0501 525698 0501 525698 now the Franco 5 come Zian Naturalist Clinic Dr. 3 days na and Dr. 3 days is so bechade ti baby obia non kro pepe that ono so ahase no ne de ba nti bi dika ka che vizensu ebeton from medical belt be ma wu ensore da obechi oduru ama be ma na gina so pemmin na wakasa be di ho adanse Dr. 3 days owonrupa gonorrhea na ye syphilis na candidiasis obetu ase obi a stroke ache no ana obi opa wo ma ene me ma mo pa wo be ma ntumi mmirimie quick start obemu a quick start pa tenu ne dem de just obebe Sabremwani arranging sabi kompo and also I have or the druba mani nane and yado second beka Obia onya pra when you pedue museka accident nonya and amutu accident bike accident ninada obehome bia konkai hypertension diabetes and fibroid cocoa and how doctor 3 days is far how nina how do you know Fabedano how I am modi church one safreno then train come 0246 59 4117 0246 59 4117 and 0553 21 35 87 0553 21 35 87 Zian Naturalist Clinic Dr. 3 is Okumasi Atibetim Lumba Junction where Gyimah Juada Ekopim Kwesiada Angels Dominion International Church Prophet Akwapa Joseph Mensa Doctor Nasue Namdua Dweni nyina se Israel Broni acher Bible no the Bible no di Gyimah safoashim kobenkum ne diso ne nyina se wawu asi ofie nti na Bible no ye Gyimah sa waware semo egu yare kwankro dabso boniyo abeto spiritual attack ahodo okontu semo ha oni nyina nti eno de ye Gyimah msobra na no o ha robekari nyina acher na ombum na onya angels protection oil ode abedwa so Ebu Nhyira FM sana favor oye enso a ode otobi afre no na onkyerɛw na emmo adwuma mfama Nhyira FM security point obenya bi Germany Frankfurt Mr. Pizzo mensa so USA Virginia obi semsa Roxy abenya bi London Mitcham for Lydia so na land Belgium Airbar Street 91/9000 gent Mr. Zeki Abuatin so ebema obi na chese wonya oil no bi ato Prophet Joseph Mensa si hia no ebo Kumasi Atibetim Bola Junction Etebum and American Oya Gyimah baby police and board no is Oya Gyimah memeda sorry Oya Gyimah Juada and a brother Monday and Tuesdays and Oya Gyimah Accra Masaba instead of Junction Jarvis Oya Gyimah Oya Wada and memeda and Ankoannah Trado Salvation School Oya Gyimah Kwesiada so Prophet Joseph Mensa between Facebook and YouTube Angels Dominion International Church Obehu ne niema oya go ni dance ye go nyina frɛ no 055 44 77 959 055
44 77 959 and at 0504 60 41 22 0504 60 41 22. Now the Prophet Joseph Mensah actually come Charistic Ventures. Yene de Zahara Mr. Zahara Gini Zahara my capsules abejaso. Tieni mumwe. Nini naso nya nupe be bebo papa sebe oba wadagwa anum e alele nkua no emunye enema bebem. Sa na wo bema sebe obema no kutipopo ne ho type a nsuo bi firi mu ba. Oba okwa afikyira ohunu so sebe de nsabuo no ene atum ne ade. Sebe utum se nsisi yie wo hawo e wo ho wa ya se ta atwa. Boboro so be pebi sabe Johnson hra broni friend prostate be masa hono anase kru ena abamu ay cancers ni nyina obehwe na ni nyina se okoto Zahara Mr. ni Zahara G na Zahara Mr. no obedom ni Zahara G ni nyina bom Zahara G no bedom yensa no nom Zahara Mr. menu ebra wadi di awi anopa no asa no bisa anwumre Zahara man capsules no so Beman to me, as we na pesa Beman just so this yadia abeto so ni nyina kono mienu no pa mienu nwumre obra wadi di awi misraw eko heba famasi na kem ka so bia misro no koto Zahara enupad we Charistic Ventures na dia bedwa so from 0246 34 83 34 0246 34 83 34 and 0245 19 18 07 0245 19 18 07. Alaska Star Enterprise, home of quality and affordable wallpapers. Nina say curtain branch 3D epoxy and a chemical would go a dance a dino sabi insu na no ebe nyina ama ho ato bia no kusi ufru Kofi asebe na asase nyina sa na kan suom die na asa ja ben de obefa ne saa suom dance e ka wo mu nya agro so amfa kemka bia gugwa za djugu a ene wopa eno ato e de gudantu mu wholesalers retailers and tourists for one inch no ameto quality wallpapers ne wall mural designs quality blanketing 3 epoxy ene ne keka ka ho nyina na yesan e artificial glasses eno kese pa ne ma de ye wedding na glass na one nam so kama no ebiaba sa na quality designer bed sheet eno so unya bia eno so nya sanketo akra da so ne da ipe se wo so ani Alaska Star Enterprise gumasi edum Prudential Plaza ewe binkum ena boss of so we nim ekwan eda yemfimfia ye ni boss of from producer mu tunkum Minister Noche Plaza edan mu ene o dino ene boss of from DN frɛ Alaska 0554 114878 0554 114878 Alaska Star Enterprise Mariano Dondo Arizando Amakuva wenum nyina MC Opare ono ena kyerɛ me Casa Precolending Dry Chain Mr. Bobby Goboate kama pa ma wo feel proud na ni nyina ne sɛ ya bo adwuma mfie ba adua sɛ atwam ni na eboate obreso kra unya bi nomu a na kyerɛ ama wan kasa no why brempon ekatachi odo sa bobo a na kyerɛ yes why bemamu ni nyina sɛ o kasa edem koyon na ensa no yan kasa ye dia kasa prekonsa no true royal of Ghana kyerɛ this year pa na wo nomu a no anom nyansem dry gin papa ne kasa preko our tradition our chin wonom ne nyansem sa de ne neches wodi mfizia du nwotwe ekɔ na anoma wonom ne nyansem na mo free frisia ba ko kaka du nwotwe ma wonom ne jimi mu mennom kra na posifo anchew ɛna yɛ pemfo nso amsrew memfa bi nkan no obetumi afrɛ dodo biada yebetu card ya bro 0262 35 1251 0262 35 1251 na oni edi nkomo Medfatin dra rocket clinic for edi abedwa so om de pakum capsules Jerike 442 any vein capsules na ebedwa so ne om de medfatin abebom na ni nyina se obi a moja secrecy no entumi take place onom bi abebo apa ama moja ne de afrusa ne yie papa obi wa ne moja no sabio eni no enkoyie kra otrasa bonse onase ahyehe ana onase ai se no adofo do nsa bia na tom boboden na pebi na mu obi asabe sciatica ha won so unya bi bebo untumi na ana wo chi bremo chi kase ya pa waposo eno waposo ena ya
obi oya dwumaden te se kuani mom kodwa so magazine for MAC carpenter for presenter for mom tumir kambo bom pja na de mu hia mefagin akokora ne abrewa ebeko jogging and free mefagin me so peredu to a rocket clinic e Kumasi Alaba Abu station or any penny of free schools cafe ni de me obetumi afre 0248 885040 0248 885040 and 0244 183 230 0244 183 230 peske yani abano yeni ye free USA and by expert yaje yabodin krata ekirese adwuma no yenwio ampada diabetes obi a waye mrempem emra prostate enlargement and prostate cancer obi onumpem ha obi a waposo yo ya fabra awo mo se mare mema mo kirache ennem yade en wakote bemem ana obem asthma ntihyewa ana hypertension mujabroso stomach ulcer ana ominim na kru aye hold tension se obi asabe stroke ache no oda wa ontumi kekan ho onfana ni nchim ne stretch marks ana se nanim no apompro nya ba agigumu ani na eto no bia yese ne yafuru sisi akisa no na aye akorno onamo enkaka so head draw so ketu abi di atwemoto no na chese bom tise agoso bon kan me ma ne hu azi your condo in fact emma de be go say yemo emma de be go say yemo enye adwaman pa ha dwuno etefo unu ba utim se oya akwala bi kura ne to so na de na chi wele to nti ewi ase abo aponche obenya mane ne free ne hwo eya sempa eto no de ya na akono nti mato no ya akono se eto no ye de ebu man to ene de ye masabe obi ntuto to eni to akwese baby ona kodi to ho agora kwan do be fa so no na ye mema na ja utu ato no na ebinum edi to no emperifo bi di to pa yeso ye be di to fize nyina ye to agum ne di to mesre fa so peso to no so ye kama peske aso ye ni nyina se bantma ye be confirm na run about your mid lab en chem ho a achiri ho a ba bia nso be hu ye e wa process Human Rural Bank emu a and I also see on Pumem no Church of Pentecost as on that in the 0557 738 555 0557 738 555 and 0268 477 660 0268 477 660 Pesca na Quality Health Indian Doctor Healing and Prayer Palace and I'm doing Indian Doctor Sebra ehunhumwa wade a obi no wade ache ojonso keteso warensa monmunyam nyina yasa ensa mpanifo heda no mtu di ensa che so no sika besa oto besa wonmunyam besa wontale besa ndi efre na ensa bibia besa wakwantu sem no na agesa badwe anase yare kwankro na dawso mesro a wo sika semu hawo ninya se oduani kiremu no wako India doctor so ye obebo papa oya adwuma ya wada efiada na memne da mesrewa kwasiada pon so na aduani achim o santase ahenema kokobin 80 mobile stop wa freno 0240 55 36 82 0240 55 36 82 and 0208 29 78 25 0208 29 78 25 way a football fan baso DSTV will be Europa Conference League fan ninya ze memre Morino so waje na wonyanye Morino ajewi odi team by AS Roma energy final yes and na ojiye na Saturday de UEFA Champions League no and also Liverpool one any Real Madrid na Liverpool na beje ana Real Madrid na beje DSTV ninya se uhwebi betumi abo star 759 hash that is what catch all the actions live right in the comfort of your homes. DSTV is your moment ninya so betumi ahwebi binua yentu aso mala masabe buaje usika ofa na utu aka no e kan ofa still mi ntua nwie oh
yɛmfa ofa memfa malam ne deɛ no koraa nto nkyɛ sɛ deɛ ma me ba paa ne yɛ ɛnanum deɛ no ɛnanum deɛ no te sɛ ɛnanum deɛ no sɛ me da around be 11:30 12 ɛde kro no ebu hɔ na ɔba na ba na me na de bu ɔba no minim no ebu nso minim ne da no aba ebu nso kora tumi sɛ abrewa kora be 80-90 years nyinaa we wɔn fra nyinaa ɔfa me we wɔn nyinaa me we wɔn na deɛ ɛha me kora kɛseɛ ne sɛ be 5 days ni ɛno deɛ ɔfa me we ho besi nnɛ sɛ me so dan na me ne me maame ankasa ɛda me so dan na me ne me maame ankasa but ade we hye no so me se me bɛyfo na me bɛyɛ wo a me mfa mani mu ma o mɛkɔ akɔyi akosi bu afo anim me se bɛyfo no so ɔmo yɛ tricks kakra ɔmo ni abie eti mfa ne sɛ bi wo hu sɛ bia yɛ o maame no na hu no saa ro ɛte saa bia ɛnte saa ya ro sɛm na no maame da nti ɛnane deɛ ɔfa atoama bɛsɛ 2 years ni de ba me ka deɛ emu week ya mene oba na kwa na nye 3 times or 4 times enye kete so na wo enye kete so na ehunhum na unsa ade ne ba na ore na beda unsa me husa ade ne ba ebu okra se ya last time kra de me da ho sei ase de na na fa me no na ade na batum me hu body ni se eye oba bet unhu nanim ena ni timi na ya style bi unhu nanim ayetum enti no me da ayase wo yere me wa Gyimah force na say amitim bi achechire me tiasa me ne prayer na so ade no efri me mu preku pese ena okoe hwa na me bo pitiri ena me ye dey me sore ti me so me tra me mpaso diti ama zese na dru ba bi kura na me koda na ena ho aye den ompeso beda aye den pa ama because se me famu dape ofa oba beyo baba beyo me se me famu dape ofa baba beyo edidi mu ama sa na ma na nti no ye mu ani pepepe asem na woman ni hia me a o ka kire me no ye mu ani pepepe ye be che me de me call sales from anopatro nwumre e de me kotum me bra ene boae okotonton ne muwa bi ne mu bia no apake gudem e de betua e kan bi e dey e free ho ansana anwumre na no pa ye che me Sunday na anwumre be 6 o'clock ye bel me de me free sales ho e de ma eden e de ma pie e free ho me nwuma nyina asei so obi na be hia me kra ro ka che Ibrahim me poasem pa na de Gyimah number frɛ me mɛboa enipa na abɛkɔ me kra me mfrɛ no ɔno abɛfrɛ ni menteni nka biem ɛne me wo woman bɛɛ miɛnsa bi ɔmu wɔ USA ɔmu ba se ya esma stand na hu wɔm ɔmu hu de ɔmu ni me hyia ya no mu se ɔmu afa me se ɔmu ba ɔmu pɛ ma asɛm prɛko pɛ at the time bia me kra me mfrɛ ɔmu ana frɛ me sesei me frɛ ɔmu kra mpo na ɔmu mfa chese promise and faith chese me nyuma nyina ahakra me bai madam fu bi ena enro me frɛ no ano papa no e ka chese me yare serious point me srɛ no won send me 100 cedis na me nya dey na me fanye lole fe mra ti me banya de me kan me timi se me beduru Nhyira na se omuji ska dia ene mesa Kofi no maku obae obi ajuska bet obi anye metaze kwa de me den se be week ni na meti so fa Kofi di tudwa se wa opese wo de wasem ba Nhyira ha bia no de nyansa chia me number etudwa se ye mfrezi so na se no ma se saniema mu aha saniema m enti eno ena ehye mi nkura se ene mi koyi no ya nyo ka pre omunye me enti me frɛ nyansa chia me so no anopa no se de osini me kasa wo fon so no ena ehye mi nkura me free plan e se me ba ha ama maboa me no eburu be 2 years ni mitimi nye ska de to se me bana se ade na pem me se enko aha ena onkwaje wo utra yiye na so ya wada ene odifo Elijah Fade school junction ofia Japokuba bi obi papa me chiao aka Alalanku eja me chiao na utra yiye minim se
o how no eto betwa me se me di odi for Elijah ho adanse a na me ankasa no maso ahwe minnim ne mahunu enti da meka no nam se urade nam no so ebe so sa ne so anyina ema bibia ha sese wo ba ma no anka tete ne so ate sese timba adwuma emu ode sese no de etua nya ne se eba asa no asa akire ema estimate mo na mu se ensan bi ase egugugugu ma poso sei timi dwimi ho ani mafuru so sei ya na mse da bi me kɔ pharmacy bi na me kɔ kyerɛ man no na o ma mi nuru kyese manu nuru no kra fe na asa mi dwimi ho kɛse ana mse da bi me kɔ hospital me kɔ na omutwa ampane ma me wofa empane amaji agumi ho no enso so no still afe na ye kɛse ma mitu anamo ba herbalist book masea nti ono me ba ya no ebe twi mi moja e ko share machine to odi mi moja no ko share machine mu no na se eye se manya syphilis to o kana mse me no sayare no mi nim sayare no se sayare no manya enti no se ma hwe na ma o ma hwe mi a ebetumi abubu mi agu ana se ebetumi ade aframani ana sa so ebetumi ade akumi be ma sa na ma miensa no ene ebetumi de ade o ha ebetumi de ama me no enti wo kan nyina awie ye no ana o ye ne se so ebetumi ahwe me pa de a gise 1500 ofa de me de to aduane adi kuran edin ti ho na 300 cities ne hembutum ena me de ma no ma mi nura na mbe no me na me sa akɔbɛ na mbe gi nura skanasa mantimi anko biem ena me sa baae ena me sa kɔ clinic bi wo ho na nso mu sa atwa ampane ma me ma empane of amaji agum video so still me be ma no so tia na me se ekɔfom ena afi nso ensan dia afi de asaba be gu me srem ni ma ne me be ma metimi dwi ma ham ni me hwa ne me be ma wo sa ma be ma ho wotre ni me hwa ho me dana dwa ofa me na me dwi me ho saa ahase ya me baae no ena ase me nye den me titim na that one na me te ase ho no kura no se no be na me dwi me ho saa na me wura ha no ena ase ahohene no omo ntimi ma ha ejai ya ode ma bi wo ha wura ha omo ntimi ma ha etu de kama koma to ye mo ate so be man se be a prokra nyame tiase be se nyankwa Lazarus wi ama nipa due nyina proi nyankopon de yen senche ne kyerem no mienu se ba bi aduro bi ase wakoma no enyante ye dida so ate from rahone. It's Love FM High School Debate 2022. Why another crew and Kofi? I Gyimah kasi Love FM. This is also Afibia. Senior high schools ebe sia ba yatuma menche awadia koso mainumu. Na dia ne dia batasu mu no enkunim dia ne dia. Edu sabra na ane ho senior high school a wo jana na so. Ene timi enhia ne afia chitai ame senior high schools. We ya dia, menso me ya dia. Ene me enhia our Love FM Senior High School Debate. Ya ba chine time. Can you say you love 99.5 FM? And Asante Regional SRC, NFA, Regional Directorate of Ghana Education Service, Asante Region, and TAS, and Akabuma, Yadi Gyimah Kesiwe Brewo. It's Love FM Senior High School Debate 2022. Edu Sabreya, Anna School for Seattle, Tragina, Effort, Dia Koso, our Maimu. And so for so you say, Nhyira. Yes, my dear. And not dear, Kadia won't be a chemi. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya man no more. Ama kanesisi ana mintimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no bio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi ani ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies. Any chemical shops do do na mu. Baby ani ofre 0244886437. So yeah. Say ayare hosem. Ame Dauda ose kafra minua. Say the wiasiti no wisi ose mewura hopa azuma Oscar onsusu. Georgina anoche. I say ya Georgin. I say God have mercy. Ya wasi edu ose mewura hopa pa why? Are you just messages are ebenyina ayare ho nkwa adumbri Isaac oh God semu God asemu are ho pa abantie so ne ho fo ampa ne ho feye root damli also edibiaba Sarah ena
fatino a roda ade ono so obonani a ne suo nko a sese ayare hosem ame dauda ose kafra menua se ne wiase tie no wisi ose mewura hopa azuma oscar onsusu George na anoche I say ya Georgian say God have mercy ya wasi do ose mewura hopa pa why are you just messages are ebe nyina ayare Ropa abanti so no ho ampa na ho feyi root damli also edibiaba sara na fatino a roda ade ono so obonani a ni suonko a sese ayare hosem ame dauda ose kafra menua se ne wiase tie no wisi ose mewura hopa azuma oscar onsusu George na anache I say ya Georgian say God have mercy ya wasi do ose mewura hopa pa why are you just messages are ebe nyina ayare ho nko a adumbiri azik was oh God uba na behwe bia bonse nipa mobo wiase on na hokwa besbag na kwasi usu omu nyina ba dache ayemi abe men ebe ka ho asem no kesi yemi abe ma Ibrahim the nine na oto akere no eno na hu sisia no ayare hosem eno ti da mi bisa kusai se enti sei ene nyame bo no fate amen o se asemu God asemu are hopa abanti so no ho fo ampa na ho feyi root damli also edibiaba sara ena fate no a roda ade ono so obonani a ni suonko a se ayare hosem ame dauda o se kafra menua se ne wiase tie no wisi ose mewura hopa azuma oscar onsusu George na anache I say ya Georgian say God have mercy ya wasi do ose mewura hopa pa why are you just messages are ebe nyina ayare ho nko a adumbiri azik was oh God uba na behwe bia bonse nipa mobo wiase on na hokwa besbag na kwasi usu omu nyina ba dache ayemi abe men ebe ka ho asem no kesi yemi abe ma Ibrahim the nine na oto akere no eno na hu sisia no ayare hosem eno ti da mi bisa kusai se enti sei ene nyame bo no fate amen o se asemu God asemu are hopa abanti so no ho fo ampa na ho feyi root damli also edibiaba sara ena fatino a roda ade ono so obonani a ni suonko a sese ayare hosem ame dauda ose kafra menua se ne wiase tie no wisi ose mewura hopa azuma oscar onsusu George na anache I say ya Georgian say God have mercy ya wasi do ose mewura hopa pa anomanyi mpatasie eho na desert storm Mr. Forsenya owo na osomu tijumadi no abante na sem no arehu yi papa enchia enkoma engineer Gideon Otipuku dodo afreno G Dog na God Love edu dankwa dodo afreno Nyamedo Nesta one ne remfi ne doyire eye Mrs. Nafisa Senya ne nana Madam Chris Owusu Ansa adra freno Mami Abrecha omuti chumedi pa yeda se muti sabri mamencha me papa eja Amadu Santor Fleet Station manager eno no Nhyira eno no one La Pusada Royal Hotel de nwe o pankrono enka na efro super ho na yire Olivet Store eno so ene medumasi ene di enwe mecha Jamadu adwumayefo osekofo one change wo yire ho na bantie tiatia no ena eye Kwame Nyameche ono so eneton fuel ewo ho no ya wie ni sadia na yede ani chirim na yakọ eye Zian Naturalist Clinic Dr. 3 days asuye na yakọ na ade efe ayekrado ene Dr. 3 days e ma me resegu atiefu asum se memma
obecha mu memma dru ba ko mienu miensa na enum ye bia homa no tuma wa be ye fast no obefre no sa quick start beju memma dru quick start wa be ma ewukura condemn sa kwa sama do ma sabe ye kosi obema no nyuma tu ye ne ye nyina be jem obenya ne de ama sa pepe Midofo yenkonna nkyerese kakra ono yenti Matias na mama mfanchia so no every Zien Naturalist Clinic Emma Nhyira FM at CFO enyina yakasa Zien Naturalist Clinic ani chum said doctor 3 days yaka doctor 3 days ana yaka Zien Naturalist Clinic ne enno eyewa pomudi hunti na ena nwumemete ahase me be church mu ama yade ben na wodi nam yade ben na wodi chinchini yade ben na sebe wo bonwoka enso waya unya ehunso so papa bia yesefo wani chiwe mu etimetim lumba junction na yemmo afise ho ena enu papa no ewo entibra na yemmo na also ho ebeto na nwumre de mese kobo wani akonhoma ewo Facebook eye Candy Care Ghana page kwa hoi ne kohwebi kohwa dance akese a ekoso ewo ho fise me pese wonya yemmo arehemu sa wo so ba wo yade na wako a enkono ba ya so ye hoi be ma wadu papa wo so obedi dance se de amanfo edi dance enu binu timeto aso die ma menfa ye number no ento edwasese ya na de owo ye mogidie no onfa number no na onfre ye number no 0246 594117 0246 594117 and answer 0553 21 35 87 0553 21 35 87 anyway when in a ya na oh eye problem then abo when so glaucoma ete ns when so and wa posa when sa hu de wo ye ho when no prunsia na ana sign na aye emposa be when no efra na ebia no no ya mfa an wo benya na asase so ana enya fa wani chiemu etimatim lumba junction na yamfa yenro nwanwaso ni bi enho wani so emaw edro so ya die bia wo bia ebekọ ama ahoto aba enche bia brewa bia oba ya so ye ho na se bi chese oba no wo se wono kra de nani no hu de oye no ho chese start no na se so wo won sa wo posa nani sa ho asa prunsuo sa enti ho afa de hu ya ne sa afa kwa de hu na de kra ne sa as o space bi da bia space ene hye so still kwa hye da ehunu ade ene ne ote ye nka no oba ya so ye ho oba ya ne ye man no ensuo yi bi ensuo nwanwaso ya da bia me betina ha na me kasa ye ho ne de ye nya operation no akasa me be de sekan e ba betwa menye ana se wa ba se e ba be miemia wani ase de adro bi be so wani so da bi ye ma wo ensuo ama wo de ahro wanim wo de hro wanim wia ya de no se free ebekọ ama ho ta aba enti oba ne man na adro yi bi no de hro nanim afa we de ebeka se ye instant healing oba ho na ye de hro nanim no ma no na se eni ya de no se free afa ye ni na ekoi ho ne man no bible ewo ye clinic no se ma mi kan ne nhwe ye man twi bible bi afa ma mi na ye kan obi anko Candy Care ewo ho se ya ko ne ko hwe bi ma mi na chese wo kan ade na chese enei no de wani power eye problem biada se de sitie bia eso na ye wo hene no eso na ekeka wo no eni ase na da bia ye nchine no eso na adakọ no pra etimetum lumba junction ye ma wo ensuo ni bia wo de ba hu wanim wo de hu wanim a ya de ni nyina da ebekọ ama ho to aba afi migraine na etete wo no eye asro ben no wo ti fa na dwa wo na hu de wo ye wo ho ebi kra na bia wo be sora no pa no bia mid morning ho no dwa wa na ma wani kra ye wo ye wani pro nsuo obo ho 7 na etimi de nu kakra ba ne ho afi ka send pa kwa na ayefewe hwe se de ya wo kọ hospital ko treat malaria na sana migraine so tie eye kro na aba wo tiri mu ti wo hia adura anu ye nam anu ye den a ebetimi aboa wo ama na tu ase kra free ho na adura de ni nyina bepiem e wo doctor 3 days ase eye Zien Naturalist Clinic enti wo tie me na wa hro ben e bia nu ka bi won ho a me pa cho wanya fairy asem eye kro na aba tibra na ye ma wadura betimi aboa na ye kro ni nyina da afiri ho akọ ama ahoto aba afei menses na entisi suye na maaye me ne mu na ekasa
abaya wadu mpani fie so da bia onkwa onya menses pe no bia ate wonka da bia ma yase me ya da bia ma yase me ya obi wo ho a ne menses no start no na bia no onya no 5 days bia 7 days but obi wo ho a chese say no so atse bia 2 days 3 days busa ho said de emma no enfa enaiwo ene na wan hwe nia na aboabo no na the fibroid bia bro kan hu say yeah menstrual disorder menses no enti so ya most time wan hwe nia obekwa konya fibroid enti abaya wo tie me what's that problem ya bra na ye ye regulate bibia ema na hoto emrefie na bia wo de wakotwa scan na fibroid wanya bia also for ni chemo ya so ye ho na yema wadra ebetimi aboa wo hwe maame bi ba ya so ye ho meka so young girl coffee so share that enyini sa na say the fibroid paisi aya no ho na obeka say ya chese wo ya abrewa bi fi say na funu aye kese na ase nyina atatai na wo hwe se de wasi aya na ya reho wo na yida so obeka say ya boni dua na se wonyem sa na obeka na so na ye fibroid na chese na eye ne sa into buy a story why to see a man a draw so dware afa different free ne free toy no ta ne picture pa de chere yen na wo hwa de afunwi nyina na chese enye easy kra e patwa wan ne fibroid no na afunwi nyina chese na enye easy ntinei wo tie me na what's up problem ya menstro ent na wo mane nkodu that stage bra etimet lumba junction e bi wakotwa scan ne bi ya se ebutu a wo de no so weda wo de no nchen do wo de na no wo de ba bia de bia wa wo de no ho bia no bra etimet lumba junction na wo so ye ma adwoni bia de ma ope ni nyina da ebekọ ebi kwa why operation but still na de na da so wo de bra ye ma wadwe betimi aboa ni nyina ebekọ afi maame a wo peba e den na ba ye se a wo no entimi ema what do you see infections ana utube ne mo block woni be ma hia ensuo na wo se konyin sen wo no na sa sign e chia ba na die how na betina wo de no ho ana fibroid wanya bi eno tina wo no entimi ema ana wo de miscarriages a wo de bia wonyin san se ebesne ko de bia also for ni chemo ya so ye ho na ye mo na metima gina video saka se doctor ye ho ne de ye cheche ma wo ho fi se ye ho no se wo ba ya de na ba betina ho amanyin san no entimi ema ana se entimi enyina no ye be boni am odwo ebetimi aboa na ye bibia firi wakoya de ni nyina da ebe kokko aso kofie nkunu ko hye mo pe na dane adanse enkoa kandi ke ho na be hunu mpanifo be mo ba ya so ye ho na ebi kan komo age no ka se amami de ni age de menopausal age bebe odru de nkodu ni menopause no enso enne wo mo nyina timi enyensen awo afa wo mo afa wo mo ma enti wa wo tie me enka chi ema bright metim no ba junction ye wo mfidi akase ye ho e be hwehwe bibia mo ama na ya de kro na ba betina ho amanyin san no ntimi ma anase ntimi enyina no ye be bɔ ne ayi afiri hɔ akɔ na afemu ko hye mo pe na adane adanse nko a da bia so ya na etifo se wo de wo ba so wo kunu nsa ne fa ne bra fi se e bia no wa ha no na firi be ma no mo ba enya mo ho adaje hwehwe bia de mu emma no na afa ye hunu problem kro na aba betina ho no afa ye boa mo pe na adane enigye enko a entimi san esi so biem de owo ye mugidie no onfa ye number esi se ya na onfra ye 0246 59 41 17 0246 59 41 17 and now 0553 21 35 87 0553 21 35 87 afa stroke for mu tie me say so da hom pagaya o da ho ban kwa den pa na stroke ayewo wonsa na jojo wona na jojo e bi kra na wano no kwa sebi achama kasa ho kra aye dia ma hwe ko kandike ho ye na etimi abo amanfo mu tete hwe mu nyina chese o matoto ni nyina ato atwene fi say ne o manya hoden a ne o mo nante ye na etimi abo amanfo ma chese o mo puma na kita o mo de ne ya bo o mo mato ni nyina da ato atwene ti stroke no dia ye obiafo ni chemo ya hwe ho na ye moa wo fi say ye ho no ye package de ma wo mo ye hwe wo bia free for 6 days na chi no hu ensesa ye papa no abazie na Charles connect ne no akadibia di say bia wo de no wo da ho na say bia wontimi ka ho abra na ye moa bi kra wo de no so ye mild one e bia kita poma bia wo de wo fa bi na adwojo wo kra de just some few days ho beto se say antinya mu gidi ne bra enkase mu fo ma mo no mpe no emu abubu pempempen mo mane fa nwe ne bi enchichire so e ma na mo nkase no entimi entoa abaya wo tie me wonya infections then na abansa no zian force a healthy vagina boost your confidence oba pese wo don say si oboso kasa yes me your best ma enti oba de wo say bia eye clean ti niam na enkoye wase ho no bra na ye mo menua be ma said de ofa kan ye no ene de say check quick start no enti wo ye be ma friend ye fani penum 0322083581 83582 835
83583 83584 yefa member num na ya che omo quick start na wa gata also hwia na afi ya bi phone lines na tum obetumi afre ofra na wodu din aba na ya twe ne kama obanyansa che ame ho a ono onya dufuri purpose say eduba ya wo de be ma correct pa ya bi phone lines na tum 0322083581 83582 83583 yamfa doctor number no instant to the number no 0246 59 41 17 0246 59 41 17 and NASA 0553 21 35 87 0553 21 35 87 to for say they are doing city bia say you prostate disorder ulcer component show minimum diabetes ya de bia empo se me mema na mo mema so no na so ama bra na ye mon kakrama na emunye du fi se man se the bigger the better and no krom ha na obema so dey say frame mema kwa wo no pebi tina emma bi ni nyina so beba etimetu number junction amaya bo na bibia akoso amount entin current they were all the showman eye Alloway junction tema ye were Christian villager ye boy Gyimah afa US 4 UK 4 munyina da mfa mo ni nchire mu pese ye were branches wo ho be bia nti wo de fa number ya chese de bia na edi to dwai for na branch apese okone be direct na wako nti number no 0246 59 41 17 0246 59 41 17 and that's 0553 21 35 87 0553 21 35 87 it's a doctor 3 days the doctor with a time your phone no antumi enia moy na so betu afre doctor number no na one no atwetwe enkomo na bibia atumi akonka e de ama sabre yeda eyezien for ase nipa nu mu a mo be frɛ doctor sisi adamo aka kire no senka mo frɛ na ba na ama na ya chemo eye memedro ni bi na mo so de akogi mu ani your phone no mfi yegusua ama technicians no ehwe amae se be bia be konka manso maminti o yenu abemen Kofi ne enenye ni gisem dabi ne ya rekosa ne kumekọ agrasa man ne de makuna agrasa maso de chen ya de se obi timi se ya de da ohina wawu na ring yeshe ne obi witimi yi oh wada ya de furu no sa ring no witimi ring no oyi sa apatie na hye ne sana apatie na de ase na de kusie no oyi ya no wasam ne baako wamene baako Chedarem na se no masia bunu kurumo no o na kom police kese ehu kura se ya adro ben ne wo ho de ne wo ho wo mene e da to yem agranza mai with the first time the history hwe abrancha sem wo kano wonan no mebo medical busa na wonan no na achia sa na se na ekro no eba no na achi ekro na mana achia sa no na nanti say nanti ye bi nanti say ye nanti ye bi ande ekro na achima kwa ne sa no me pa chwane okay so no yesu mai kra unko sama ni ese mu da because amani a wexi no ene bra wo wura mu no otimi se wo fie den nyama wo fie na den atiefo we sekobi aka wo fie anabi akiyan show a branch na ni mu a ya ifara na na nchira beka se agbe yakobo yabo etire mu na obuni tim na oka anasi akofo be betrance na hyehyɛ ho so meka omo amuhwe wo Facebook ani YouTube na sepo ina mamu he ina mahu se ne na sitie enan a etimisi wo kama ekoba na bibi ati no yenko se wo na aka no afi wo aka na kakran akahwe na na saye seka wo de keka wa ka poison anyi bie kra ni wo wadru a ebitimi de afiri mu ejunya wo na ekro no timi nyini ba wo de kwa hanu ma sabi etwa matwa na ba matwa na kra na ano kra din obi etwa na be so di pa yare a wo de ekwan bi ba so ho beto ni hia wo edi sabi akosabi nya de obi kra ka se sabi num joso kra obenum sanse opo ho to yare ni ye wo na wo tin kan wo widie mu a
o pesa ho tɔwo nipa bu no mu hunu nipa mɔbɔ o mu hunu hwe bɛmɛn amani wogura mu edi akɔ me di enkukogya nan ni ye chingo ye tutungogya nan ni di punu kukogya nan anu atimu se du ba bia ade ne kwafe na afro no e bakwara ka sike betwa na kra waka sike ntwa ka no ho ntɔ no se adidimu akwakodu na yase se dai a wo so se wotimi no bi da na abi obetuma so like na den na rewo so na maame da eno de for no to nchen o maame na anim wo obetwa ko inanim de ba bidin samone ende da ho o maame de so wotimi nka se bi asa unya abre aponche ana no maame akwakoda ili nipa but do di wachi no onsan ya unia hoto o ba brese ya obi ma sika kra nipa ko bi ko ne sika kra basa kwashi obi ga na babua wa nipa na da ba ka so babua no okofia ne be fi ho kran kai hu anuma waso ni be kakai asa enu ababa wa de ya oso hu ni maame a asa ni maame ni je kraman ati kramati ni twa maame kramati ni twa so ya no nyame amoa na da ko maame do de ababo ntuma kun ko wo je kraman da ba ko bo kraman bu no hu ni maame ebi na akwakwa mi nua be me and no be obeti ati asemi bia de wo de ko Facebook te bia na fe na ba hwene nan da and no mata say ima mo hwene nan no e ko Facebook hwene nan hwene nan and na eti ba wo ba kusi fom de esi wonum no sare nan ti o hwe ade na ye nan no e kura tu ni nan no ana akwa ne nan asemu arho pa we hwe mbabi so te ase hwede ai nan se se nan ti bi si fom bia mu ne na kasa no ana wanwe saa ade beti ne na ho wanyi diabetes nyesi che yare no eti ne na ho wo gbe ya kata se wo na aka no wo na aka no hwene nan me pa chomo matra ekurugetu mu no se wo ka na ya me pa cho se na ti miye wo na ti bitia tabi we na fa se wiase bibi wo bibi wo se wo ni ufie anto ufie na ma ufie ya ka unya unti ase se ma ufie ama uhuru bi se ya unti ase oh dabi we nye sa oh ko ne mo se ho ya djuma dabi se bi ko se be nyado we yenye na be chimi ni pale na yo me chemi ko chimi na me so ne nan me so ne nan ne mom se be hwe awragu abetie fomu ya kakra ese kra no awragu se yese kumini be ma sa aka ho omu kumini be ma sa aka ho ne se wi asa ba ebi no hwe ama bi oti ahensan wo so daye wo dam pass wo so daye na ayi kama ka wo wakare nan wo tine ne moja so gu ne paso eju tware nan a wo se dem ni sia tware nan na mienu wo so daye na wo wakare obi adam paso a ayi ne dem bia no nu wo atimi aka wo tine ne moja wo na ho ada ma mmia homa no tumo na afrefo emram bi awreho eti sofo Elijah se ne ya wa na mwa ha na sofo Elijah emhwe no ndi Nyankopɔn ma faso de agye no na say abrate no obre pa ne nipa bre ne fie bi ebi mu de mo de aso ya le ko hospital Kofi udi sumpa ne be free ifia ko hospital ukodu hospital ba ko to kra na wo de kra na o sa de ko odi na ho aton abede na o de bo obi ho na wo je se ebi de chembi ai futin bi de bi echi Simon Kwadwo odne de abohema adepa Deborah Jamra omnyina guso edom de na jawunim nyame pa okira na eye meka akire eye nana Gyimah bedudua ekode ohini junior What did you say? No. We me penasem oye nipa. Nana, oye nipa papa. Ne nana ya mame no. Ka osa me fra na msesa me di me ho to no. Oh, oye nipa. Yes. Oye nipa. Eti na me fa na bu amema me nya nua bo me da so. Enokre. Me nyi wachinye. Oye nipa. Nana Gyimah bedudua kunsu hene. Nana kunsu hene. Ah ne nana no we junior. Anu ache ni ama me chairman. Chama Kuzmai. Fano president no. Example china.
ɛyɛ meka akyire Nana Gyimah Bedu Dua Junior. Happy birthday in advance. In advance, we say, Nyam Pocha, be measurement me, we share the net. I just impress. Now, be the same preco. Ocha, on for any 0322083581 835838384. You know, I say me be phones not to now also other adventure Abba. Eja, my one way. I'm for my one, and then phone you near echo. In technicians, madam, Mumra Meboy, now your phone line, no, and Yajuma, and grow for Fred, and so, and ma. I knew out of own coffee on, sir. Wait, I may say me, a tearful, my dogma, and then you dapa, and then you dapa. Sir, funny, sir, Ben may a woofia, and I submitted to tonight. Nagri says a woofia to Baba. Rebecca to Kofi Akubise if you're send if you are city. Korea mania branch in the form. Korea consider with them. Ubia Adia Katin and I. Adana War. Afena Adani crew. A crony Afedi Inguda. Afenana Achia. Nenana Cheria. Afeda Yabatus Biana. As one no bada. Yakaso be no bada word and nemua. At the Yimwa. And yadi papa. Yakabo Mamuni. Ebi onuma ebre wadwumase ebi onuma onyema nyina sei sisi amino ka sei be man ne be mafo ese ono be utimi no ba timi da sei ono ba nada uno ba nada be ba chani why you be da ya you should condom na so di ro ye da se di be ba cho ye we ro na so di ro udi condom ja man so se me ba cho officer we no start here say India me no ba bia me am ja we akọ kondo we use kondo ma so ro me ba jo me use kondo mami da gomba da here the Heba Center na Broadway mami da gomba se bra fa nyina bre no na ode nupa abadwa so a oton onya bisa na ne yebo ho dawuru fa ho no how no ode kwa na wakotobi na abo yi pa da here the ointment eno esrade esasabro and how skin rashes ana oni peduati yaw ewum ubabia ahono na odibia o convulsion ene chi akwada na just strakan odibia twitwire huna no de bi afarbo masobo se te na ate efine so ono kro no then here have misha enso malaria hypertension and diabetes obi ana numu ato na drupa eno no then here capsules unya bia candidiasis gonorrhea anase otwonso kwan no ena how aba ho ni nyina ebesa ama ho ato then here diabetes unya bia koko ebebo yi ni nyina fro then here da battery capsules sisiade ena how anase bema untumi ni oba na bebo am otumi ada yipa Fred Mess better kwa Ankoannah Bizla Pharmacy then here ba BT Royals and ni nyina okoma so benya be smart ba oboase da Sibre Pharmacy and you das pharmacy no konongo then here the Heba Center ye won koko arenade obetu ya for 0242 712113 0242 712113 and at 0242 046783 0242 046783 yegusu akeka ne mabom se yensa afidie no beba na fe yafa course no say beba kwambia so beba Dawood 360 capsules ewodwa so mansa kabi na eboa ne pedua no ema ahwo mere bia na se yaw bia wo famu ne pedua mu se ye firi ho no mo usisi ne ya na ta yaw kotoje wachi kasa ne nyina Dawood 360 capsules yedi tu asie kura amene pedua no ehoto no na adre de ede ne se yema be ma ne ma obi etimi no mbi na bomodia se obepebie ede atu fie na abo no obusua nyina Dawood 2022 wa honam ye oya ahotutu osisiade ukabom na unya Dawood 360 capsules na etu yade asekura manipedua no ho dwono fom pharmacy ne Heba shops nyina na ebi wo ho no na ye Ghana he ya na ye nya na abruchi ase de amanfo ehunu no omfi aduru na no odin se de wo atie no akwese se ye bro abrofo nsa no na so Ghana ya package na fe papa baka se bro ni na ye se hwa sanwe so ye ya na ye no Ghana ya Dawood was 0244 886437 0244 886437 Dawood akasa we your boss bites mansanka bi unya bi ebeboa ubedidi amme kama no wata hye na afi yade bia so woni pedua no mu no asan etuase ede amaw oboas bites oba
ɔbaa wawo foforɔ sɛ wonya bi paa na twa kakra no pa na onya konkonte na de ti so ana betie hyehyehye wan no konkonte no na nkruma da so watwa kakaduro kakra mo bia me kire wade a wonfa konkonte ya abetie na make lafewa abetie na make nti wonya abetie ne sa na wakabi no nya onkate kwa kakra de asi nkyɛn watwa ɛyɛ ɔboase bi tese ne kakra hyehyehye kum yam kuro na afi asasa ya de ma yam kuro nyina ɛwo ntɛm ɔboase bi tes ɛno ana wo hia open do so po Dr. Amo Collins the number no yɛ 0541 305 287 0541 305 287 na ne mpanyifo adwetwe enkommo na bibia akoso wano edi amount mesel Go TV enu anda wuhia network papa decoder papa ebe ma wa hwe de wan kasa pese hwe na emum nye de ya no pese hwe opompo we gonna force you to watch it nye de ope de pe na behwe da bi Go TV de ye de ese de ope no eno na wo hwe wo channel ope no ye nkofa bi fufuru bi amfa meka film na ohwe high film ana Ghanaian film Nigerian film abrochire film love film ana ohwe no ana obehwe nya fe ne ekofo ohwe na ya tiesi baabi on tiase na etwa de opese ohwe ne so kona kope Go TV love it eno ano no Roma father draw jaso bomodi anama sanka bi ene se unya bia ebo ma wa ukon da ya ukwachi wachika se wachidompe usisi ne ya wona na esi fom ne mutumi twu se ewim wo ba bia kwa fichire eno beka sesebe wakwa ya aboche na amanfo bo no na ya sivi ne se dwindin ya agye heba mesha Roma for the drew ane e kan foma wo me pacho bia na wo ye adwuma kakra bia na wabre wo na nte kakra bia na wakoma ebo shook ne wachi spinal cord anaso wachi wo ye wayase an bibi wo na afọ show na wo ewo udi agroda kodako ba esi wa wo kwan no kope bi agye me heba mesha na emwo wo na de pa wo mu ne se yade bi e friend se eye migraine no yesi ni twi pa ye friend asoro beneti pa ye uti na ye ni di na de pa bato ye stubborn yade kona kope agye me heba mesha na emwa na intutu yade ni nyina ase emfa emawo heba shop ne pharmacy bi ebe wo no kwa obenya bi atofra Gyimah heba mesha Roma father wo 0243 11 59 48 0243 11 59 48 na ne mpanyifo akasa na ye bi se minka che ose bro no mo no wa brache wa kontusem yare dom ya bodua ma ofu atwe ofu ahyese kuju wona atatai utie kakraka kwa eketekete wonsai o ba se ya wa ete apetebia o hwirihwiri no ede ma nkoye tumirikai na ye bi emwo entu yade nase na sunsu mukwa wo kono onsio adwobre wo na tie de ede ne se baabi abeda no e free na ye bi se menka che wono nko ane konfo akona so ya ni nsu ni timi dane ye di nsu ahodo e waga na bia bodua ni nsu be dane ni nyina ba akopa abom na so kwa nto e be kase adane anto ade no fa nto ya bo akonodi fa akonodi kwa akonodi wona kodane de aka na ne ye bi di odane akonodi odane anto odane kira mai odane ibu nsu hwanwa bibia nsu ade de afikire akra obedane nyina ade aka ho tumirika piota nsu kra de bodi obedane na ne ye bi wa aguna samai Fukao Dr. Mensa Keo anaso frikono ngo asidwe so se me kona na ye bi na so ye e wa aguna samai taxi driver bi abafu bi atotro bi a bonide na ye bi nkwanta so kan no duru a obesiu afrefra wo abrochira 0243 13 45 35 0243 13 45 35 anase 0557 667 510 0557 667 510 now ne nana ye bi atwetwe enkomo ne kwakra mu no eye Lucky Herbal Hospital wasi enkanche ose bra na wa Lucky wa wo sema ehon nsam nyina yesi abaifo na hwan ne kura mu ni nyina fabra bedan ye Lucky Herbal Hospital yeba mo ye Lucky sebi bonini bia ni hwa nyame bo no e wa asasi so nyame hyeda bo ni pase ye mangoro ne enore ye nye bebre nko a wo de ne de ye ka ba bia
bia enye ye yesi saa na ebo onye saa na nyame bo wo kolaki eba hospital nyema obo kwaye ncheche kwaye abafa so na wawo afa ho afa oba o pentafo mienu se be ma na oba baako be ma baako ana ma mienu ana ma mienu ni nyina ye ni kwaye fa so che diabetes ni hernia nkwe malaria typhoid cancer kidney ana hepatitis ni nyina no ombutu ase omo abrepo junction Brebi oho a ye fro ho koku ase Avrepo Junction koku ase one number no eye 0554 1955 Mr. 0554 1999 59 0554 1999 59 and now Lucky Eba Hospital, Budia was say, why ye? Lucky Enwa Enono. Chairman, my uncle and we must have no credit this in ya. Yeah, go, Mina by Majo, Bankas of Muno. Yeah, Who didn't you say? A famous Sekina. What did you say? More 19 years. Yes. Oh, Baku. Pacha. Obananya say. Pacha, 2 years. There's a Unya 17, I got rim. What I say, trim plan when you say. I'm just saying, trim plan was 16. Why you home? Where you watch it? Sakina. I didn't see any more toy. Pacho. It is a lavian. Now, me call me and a whole way. I'm a semi quachiano. No could do a man quanko tunu fee. Mango to ni fe na mbisa ase na me na kwa hin na omuso okohwe menua no wanka ase na me se ade na unua ya da pacho na menua ya le da nka ase na omuso okwa akwa na me se nde saa de okay amentwen no na mkwadai makwada ma twen ne saa no womba tamo obeduru ye no na abo says o'clock na me se na we tama me na de ba afie die nti anka ase na okoye ma hono ma mbisa ni hwibe na miye di anche obeduru ya anche na mete se madam fo ba ko frɛ mi wo mpobi ese ai obi ebo ye beye wo mpobi ya meti e record na me se na za se mi de si da ben na omo se anwumire ya na sa se mi we se na me se na anwumire dia me sa se mi we de se mi am wa ha se menti yu na mi am nwi padua nso so na wo no mo na sa se mi o mo kan die mi ni mu ho hwe na omo se omo chechire mu chen omo se omo akwa aduro so akwa hu se me ye mi nua ba ye fe ni faati me ye no na me se na me ye ne sesen na omo se omo akwa hu se omo akwa aduro so akwa hu me nana na momu na meswa hema enem papa soma omakwa ko hu se meme ya abusuafo na me na be ma wuye me na be ma na wuye ni nyina ye na ma ni ye ma ye ni operation na me se ye na ma ni operation na ye ase mo ya doctor fo mo asu doctor aduma pe pacho da bi isi ya doctor aduma mo na na asabi ofiri mo no anya mfinhia ase pacho ende mi ma mbisa de mi ntimi nchire pacho mi ntimi ni wanyini kakra wanyini to aswe pacho wanyini ana mo sie ya beifo na me ye na ekumi na ba me se me na ba ma woto no motiwi asimi asem ye bibia wona kamaye na ye den ama asem wi aba be fole ye nkura nketo yete wono ma na oma we ya fafon afere ye ai yenua na wo ma se oba fia mi ko walim na menua ko wale menua kwa akọ wale to me de me mfa ho se me de ma firi ho ana wo so wa akọ enda nya ma asem ada wo di ka koi pacho mi di ka koi ena wo nua ba ho ena so afiri ho pachan me de na ma firi ho dada na menua ba aye nti me de me ho no mo de me mfa ho wo be hu wo fie ho no ma me ba ana akọ ho na me kofa no me ba na akọ na me kwa akofa no me ti sa asem mi ko fie ko bisa me se menua de me nimu asem mi afa no na ede na sa asem mi aba fo me ko bisa no na me ko fie se mi kwa ko bisa ko duru ya mfa ntokwa bia nhia no afanto ko bia nhia no ko gina no ho na ye bisa ne bokọ me se na sei ni sei fa ti sei na ya ate na ye no kore ye bisa na wono ka so ni mu hu hwe
naso maso ba ene maso be ma ba kukuta ba kukuta praye maso ba ni kuta praye ana ba kukuta ba obe ma no amudi praye chi amu firifia hanko abeifo mu firifia hanko ai wo ba ye na amboa wo no wo ba ye na amboa no ai me unua na ba ho na eboa no nti ya wo ya wo na wo ya me mba no wo sori a wo ba fie ho no ma so hia sika wo ya me mba na abeifo mu firifia hanko abeifo manfo edi aguye so na yire baako edi aguye so an una wo ye me kunufo ni jawo mo na me se na asemu ya mu kan de ni mu ho hwe ade na mu di sa asemu ya aguye so bo ye dede sa omudi guye so abefo mu de pra ya chi sa tuka kwan ka kwan mu hono mkofem se durum na bema fie me na bema ba ku fie ana me gina hono me nya obi ahwe o nyina ya dede ni obi eye me na bema ni fie duru hono me nua bema ba ko egina hono efre na achebo hakim ni didi hakim ba achebo na me ka o mmeti ana omu di fre ni kuro no so me gina hono mo saa no odi aba eba wanfa mbo obi asemi me no de aba ne bom aba de bom nso nya aba ketwa o de aba ne bom ba akopɛ ba ohwe me sere ho a hu me sere ho moja da ho na me se o ntimi ye beifu antimi nka nipa ho wati me de aba bom ma me sere ho nyina abia aya kesiye sei wan hu obi abebrebe o mugina ho ni o ma mu boye beye nyina wan hu o me na o de aba ne betwa me ama me su o sa se me we hu sa na me frɛ me bra na me bra ka me se me sere no me hwe na se ko station ya me chebo na me so bra wo de sa se me de yiwani nyamfa ko bebi no mo kamaye na me ka che me so yiwate na me yi mani sa se kuro no hwe me sere na anima kuro no awu kakra ba hu se tuntumu da ho no what you be for what record nya record ni edika asem anya record ni edika asem so what be for ana me na eneme papa no se muse mu bu mu hu amu na ne ya anka mkote sa asem we no me na obetu mi we hwa okote sa asem we no nka ba be frɛ me se kina me call ye say ni say hi fa ha na me call you want me afrɛ me aka hwe anche me ama me koduru kuro no so deda me ye no we hwa kuro so ansa na me ko empobi ama ya ko bo mi dede na yo bi anko so obu no anka obeka sa asemi we amaye eso obeso ma aka wonji ndia ka wonye saade no era ma hewa o ye Gyimah unana nipa anka obu no ho a yenkasa sa wate eno ayatem didie mesre atiefo mo fanche no na no na afia nyese bia wanyini osua na emse me abufuo sa semi me te ye ha me pa se semi we semi ye beifo me na wo hwe me ne na tena fie e ma ne hwe me ono na brema adwa ni sika ho me papa free mu nyina on na hwe me na watimi ama sa semi aba da me so what sa semi we wantimi amfre me anka hwe ankyere me me te asemi we me kasa ha me ana me boa me kasa ha me papa se si papa free ma obeso yemu ahwe ye no kra no ono onhwe ye ese ye nu we koko na wote ono nso nyane dia nyane dia na ye nu koko ni nyane dia o ese papa aja pade no wote ho enyane dia ya ye koko na ye de na ye ne ke yenku mfiri hu pre kwa adenti ne ebe ye wo se mfa nya aja pade adenti ne nso ke ani abra ye nkoko se ye age ya ade ade na ya ade se ye kase ye beje ya ade kama wote ye e ma wuche mi na be ma kasa ma wuche mu no na ade na mu na ade na mu se be ye abo wana kokwa se na beka eni nyina aka beye no ho ara omse beye no de ye koko omse de ye koko ema koko no nso anase wase de ye na onfanya ajapade koko ska no ode ye de minimo yesi a minimo se ama ne mfanya ajapade ona we de wa heda opeso da da busuafo na koko ska no pacho ye kote ba ye de bremu pacho da bi be akasemu no pacho da ye fambreo pacho da bi nesi ye de na una wo se ye bedwa ho mekura minimu ho hwiu nkoko no to ko asem kura mene ne mpere ho da kura be no mo boye no ena ye me ya kese kura no be no
Yenya Solomon Kwabrefa ɔse bra Kofi yɛda ase kɔsoara ne kɔso ɔhwɛ yɛ live from Palma di Maroka Spain Spain so minu ebo friend Obediska on Ovic papa no container no mu hia no Spain a Mr. Mo amonchia no mame enti say yaba obayi nti ha Pashan adenti na ha Pasho de ha meni se kuro ni so nyina bia je de omugu ye ni maase me menyu aketo ene ha me why ene de bayi no etobo so Pasho de do to ye so me nana ne me papa also more recording Pasho just how you bayfo Pashan now no to so de no Pasho menyu ano no also bayfo Pashan musko no so ye bayfo chere mo bayi mo de aye de ne de Pasho musi me de akumi nana ye de akumi nana bema ana me de aye me papa wo kokoo no ana me sa de aye me nua me de aye me nana ana me sa de aye me nua na wo yale no e de are ne ha onua no Pasho musi yale bi ba no so ba yale akro minim ona oye o Pachan omo ko hen ene kopium se ona aye o Pacho mo ko malam mi ho na malam no de no aye afa ho Pacho ese malam ni ye bibi fa ho ma ho mo sese ese ye beifo na se oye bibi afa ho na mo ye beifo aden de beto Pacho ye beifo e de ntime nche de beto ye de sabi malam no ba mo su beifo na o na ye wonu mahuna se bia mebo ni pakro na se mema ni pakro abodam ana se me ni pakro ana se malam no wa Ankare wasasi etwi me bani papa abusuafo sika motre o ababza me bani papa na bra ko waro mo no mu ska pa na Pacho mi ntime nchire o mi kwotena fie okura mi hu so mu sika de chekura sika kura o me de beto aduan kro mo mfa mame na ma twi mu sika na me to na de bia akomo de me kom do Mekwotena o mu fie ho no na kasa bebre ne sie na me free fie o tu ko tra fie no ya na kom de o kwotena fie o kom de me mo miskan to aduane no so na o twiska no si me twi musika na ye no kre achanya no kre agwasi yenko Usman ewo ahoma no so na ye no enko twe enkomo hello Usman good evening Nyankopa dum eye pa na wonso Usman yenya emaiwa mienu bi ewufia ha a omo chiremu a wabo won bayi den ena akobanisa hefa na mkoe a akopim se omo ya bayifui the ten say Chakina no ono yemfa ni nko ba bia ena yeso yembo no baye na asem ni nyina ne se ono no Chakina no to no nua eni mi nua enyem di yakoba sa akra ne yare ne de ne koto ankaze na yi yidugu akire de na yigu akire na nwumre na akra ne yare ne de ne koto ankaze ono Chakina na akra no ba ankaze wo ebe he wo nua ni bi enti ajayi na akra ne yare semuna na ina ne yekura ajayi tu wana mo na ekoba se ewiwie na doctor for no hwe na nurse enye doctor yare na obi ekire mai bi ho te yemfa akra no ko ne ko ha e huhu mu asem ne ho be de ne ho be to no na ja me na mi di animu me father de on the one tia point on the mpie nko ba bia on the ofie me na me ni ba panyin ti me na mi di animu e bibia na mkobo lete na koma doctor fo no mu yi ni mai idana na ere ne ko mai bi o mai malam do ye ko malam no hono na malam so ye ne nyankoma de na akla no ho to no
akwadaa no tɔ no saa de na nwumire na akwadaa no tɔ na yɛ bɛbɛduru fie na ɛna sakina ne nua baako ɛka no ɔno nso yɛ kɔkɔɔ ɔno deɛ ɛna mmerɛ fi ne din no abiba yɛfrɛ no abiba saa de na nwumire na yɛde onua no firi ayaresa bɛbɛduru fie na saa de na nwumire na onua nso baeɛ hɔ ɛbɛka kyerɛ sɛ watete na abɔnten sɛ ɔmo sɛ yɛse ɔno onua na ɛyɛ ɔmo nua ketewa no nti ɔba bi sɛ na baabi a yɛkɔɔɛ no a ɔmo kyerɛ Sabri yɛnkɔ na ahoma no ɛyɛ engineer Kwache wabe bibia kama pa amana tutum na afei yɛnkɔtoa nkɔmmɔ no so ɛwɔ ɛyɛ line no so na yɛahoma no ɛyɛ agyerega na so Yankopɔ adom ɛyɛ technicians no abɛ ɛde amae obunya ma mechia ɛyɛ Chief Alex Nate Central MTTD we posini aka unyine setase on yire baabi omu bia mechia omu DSP Mary me maame ono so Zongo Police Station on ne maame Hannah Brown omu fa dwumadi India Grokra Mamponte Commander Boss mechia pa na machia mi krom police penning on ye station officer your friend Ayigbe Mafia no ajesu yaro Zongo Kofi ase ena owo Master Kwame ono Master Wala monso new life engineering mo Matthias Jansen enchia enkomam sabre yenko ahoma no so hello minu afi de ye do ato ahoma no so to aso du ba bia do so ono akokɔ no adam firi ayasa bia ba ya no mbeka sei ye call free malam no bae no ye bebe du fie kura no ye kura ye nko ba bia ye titi a ye didi ye nko ma na ehu se sekine ni nua abiba no aba ye ho fie se o ma tina abonte se o mo kana abonte se ye kika se o mo ye abaifo o mo na ha o mo nua no na je mini asa meju anu asiya mo mo bayi ka dan ko ye bebe duru fie ko ye mpie nko ba bia kra na ono no bae chese mi won o bia nka hwenkyere no opani unso ya no papa ka sa wia o papa je atum se do kra so mo baifo de tie enam do ono no bebe ye no wo fie ha no do ono no be ye na me kwa mini fie do ono no obekun tokwa wo fie ha onua na wone ne o yare na ekosa ne yare bae ono na wosa ne ba bekun obi a wayare o ukra ukohwe no hospital obi nyame adom yeri na bedru fie o na wo se ne ne ba bekun na me pacho ma miso asem kakra bra mo kwa spirit ankasa amfa obi amu de tian se tama ye wo hospital no anya hospital asem na meka mo ko maram no ho no spirit ankasa amfa obi amu pacho dabi Desi amami tire omu ehonom no. Na bi opani asa odi niam bi wada. Sa spirit no utie me. Papa utie me. Sa malam kro no last week ne spirit gazafa obi mu. Ho amie de ba ha. Ye frɛ malam no nam tech junction ha. Otwa ye tro se owo eye makro. Ye frɛ se ono de nkombra. Ebesi ne. Aja. En papa Pacho, sa spirit na eba sa voice na mo go kire mo sa studio on mo no. Sa recording na onu di koko piem ba enye ye na ere onu ko ye. Anaja se mo mu de di ampiem. Da bi here ya me boni di bia. Ano yeso ye kwa ni o hospital kwa na sa recording no kwa ba bon ni e da so hospital. Ene ejina so din na mema ababa wanu a o kase mabonde no maame eye den na ase o mabo bayi Ampacho. Ben wona kasa. Pacho mu fie ho no ma. Asem no man tiam fi bebi o mu fie ho na o mu boye beye. O ma me fa praye, e pra ma chi san. Mara mu ni si ye chiri praye. Mara mu si ye chiri praye nti. O mu praye chi nti mi gina fie ho no. Fie obi fie de ho no ma me nua no so ya fa yi bia ankohia no. Ye ko ya fa ntokwa ankohia no. So mu si ye ntokwa hia na. Ye me nua no. O mu fa kasa, o mu fa fon no ma ne ye ne nkasa. Opedi mi pacho dia so sima kakra bi ma
me wo de gyina so de men kasa na menya adwuma kakra bi e wa ha akwasi wan ne kasa sese ne kasa sese a no ye maame a wono eko ho bi awia ne wono so ye ne kasa e on maame ge na kasa maame ene ye ne kasa yo Mami tie me. Mami ukobi. Me koy na me wo buta record na ye ko wo ti me dinu wo ti sama kasa wo. Na ba to record no. Wote wo nananum din wom. Record wo ti wom din wom. Record na ye record no wo ti me kasa wo. Me ba to so wote wo mu din wom, o mu din wote wom. Na me ko ja wo mu nyina me nanafo. Mati me wo no sakena samba sisi ya mako. Sana si wo mu nyina me nanafo. Nti me hu ja wo se na mako ja wo no ko ya na ma ye bone. Nana una de prayer o matiko no. Acho nya wo no a. Be ma na abusuafo. Be ba ne papa na abusuafo. Okay. Na jasa na Sakina bi adi ankopie mo. What is it? Sakina di kopie mo. What is it? Sakina ni di ekoba mu se wo ye baifo ho. I'm say oh man I say me dia dana me no ba radio so me kan me radio no dance do. Me radio ni na dance ra. Dana me no ba ya oro ma me no mo ka ya no. Ono na di wo mo di ko ya se Sakina ne abi ba kan ho. Ono na di wo mo ko ya wo nya me de wo mo ko ya. Yadasi, mame, ni epeti ano yadasi. Mame, yo yadasi pa nyamishao. Bema. Aja. Yadin common besi afise munyina mo atwetwe muti afa se mo kan kura ya hu se bedura musuro. Mutimi nka fise wiase tiete. Wiase yesa na ho aprawan ketu mu na kase ebobo. Anti boy mu ho afa ho aye. Ba bi ekobo Sakina ne onu adi ni ye hwe o mo. Recording ni ba bon ti fra ni da so anka ti wo. Ni ye yi ni. Na unim open un mafutu am de be mamu. Sa kramoni no abehye no wo ye sa no wo ye bonsam pa. Wo ye bonsam wo sa ye Gyimifo ye kwasea. Me na meka wo da popa mo nka chen so wa bia. Onti bibi ngumi so wo ye azan. Ene wo behye opeso betete mo mabusu antem. Ene mo gya mo ho ene mo adwena ma no. Me na Mary owo me wo ye kramoni komshani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wan chen kramofo si enko kramoni won kope enko bo baye ebi kramofo kraro ye nhada nye maifo ni adenti na mo pese mo twetwe ne ma bi be hye osomo a eye kronkron mu na mo ne mu nuantem tete ye pesoma somdwe wo mu pa eye kramosom sese mo trama nipa ba ko pe sakohwini sansani malamoi abetete mu nyina mo ntem nanu ya fra no ya be ma ko ama ontimi ama so abia ko ama no ba ha ko behu ko abate ye nyame na echa so ama kabate woni hwe meka to woni hwe na ye won ha ma bia o posa na de ko ni pa na no ana de se ni na sumu a ensem obe broso no ensem obe broso no enso be ne ba kokura anya no kure oboa mitumufo mon kika humom se nuafo bravo fina no ma de ehu se ba kuna na no Sakina memuna na obekasa ye no aha ono de man ko kasa ye no nipa okasa fa anu no ye opemfo a wono woje na oyare a wontumi nwo wono ne de ko sa akramoni no hono am okokọ kasa fa adimu saa na we mu susu de no oba pemfo a wono susu nyem saa ono so we so ye pemfo ono so nyem ana de ko malam no hono ana ono so spirit na ko kasa fa adimu na there's a pemfo spirit a pemfo nko ana on de oba spirit kasa fo mu malam no onya malam papa a pemfo nko a se oso wo ye malam a ohwe no nya sa ba ibohunu no a obor have wo fa se no pacho ken kromo wo se no obi ambo ye be onya beifo infa na moro empobi pacho empobi ne enye no kre empobi fo bodaro ma mesremo malam ne ye 419 malam no okromo obi ankwane nche no obetete wabusuam 419
wɔyɛ krɔmfoɔ ɛna ɔpɛ mu sika agye me na meka ɔpa ɔde ɔmmra ha ɔpa ɔmmra na ɔmɛyɛ saa nwanwadeɛ no bi wɔ ha no ɔnkye bɛyie wɔ ha meɛhwɛ nneɛma bi wɔ hɔ a akoa bi nenam social media yɛfrɛ no sɛ mpo wɔse mewura frɛ akoa de wodeɛ meka kyerɛ wɔse yɛfrɛ biribi common sense ava bremoshe common sense ɔwɔ sɛ mu sɛ saa malam no ade yɛ no common sense wɔ sɛ kyerɛ m sɛ ɔgyimi Pacho bi so mo se omo de praye prayer machi wo fie ho no no omo ba na okuta me no omo ba na okuta me omo pacho omo ba na okuta me omo ba na okuta me no je sia omo de prayer prayer machi se miye beifo na omo mfi no ma che se miye beifo na akra na omo ye ne den a omo prayer machi wo fie ho no no ehunya no obi aye obi afa che no why no obi aye obi afa che no ehunya omo boa malam no na head dirty to amtem na akodada ya sabia yi ni koma malam oba pemfo eda ya sabia nye Gyimah wanya gidi akoyida koma malam se malam se Gyimah malam so abin obi da hospital obi a woje na wo ye yi na koma malam ma peta akoka sa afani mu de ntia sabi medwa a me ka sem nya malam ye fro ye track wo na wa tem jansen fuka oboa o ka ja so o ma obi ma wo ayi a wombra ha seye ada no wombra ha so wo vima wutimi hu achi ye ya beifo a wa ma ya gu ya nim asenkwa ade wo se wutimi tu anamo eduru ha se wo vim se wo so onsura wo so onsura so ya ba ma wo mbra ha onya ba ma ntia no ntimi ma so ya ba ma bra na betu ye be ye ni ma ye wa ba kokora se malam so ya ba ma betu ye be ye ni ma ye wa mara this wa betu ye be ye na ma ye oba na se ye kan ya nu mu nsema ansa na manfo adi na o ma agi sa asem we ya atumu no kai maram ondi hu mana wani kobo wallahi wani kapre wani paracetamol aduro wani bi aduro wani ho wadada manfo wani ho bottom kakra obadi ntia wani kobo say wallahi Gyimah sha ato sabre ye bia humana tu bisma kakra na afrafo abami ehwese beba 03220 83581 83583 yabi humana tum afre from fre na amomrem hello ene ayiro pa ayire prophet Elijah eufia ha yenko prof aso na yenko hwe sabio or say ofimu sama ona ka so ahunu tu ahunu so ne ebeye yase da bia ye bo nipa baye enso baye udime ana binim nyansa samalam no a ka me me obi abaye ka wo hwa no ma na tie gu so na wa be ka na wo tiem se bia me bayefo aw na malam so baye rafo ngi ni se nipa bi se de wo kasa abo bia no sa hwere to obi na ebo no obi na hyefi ono wa create confusion obi na hyefi ono ba ko sa nipa sa ne baye se de tie nie but malam no and what spirit no dey go amanfo so ne ka na we na no onye fine ono malam no to ono onim bayi malam no ko tika no oji o musika na di o nim woni hwe anam ka malam no wallahi woni kobo sei woni wase malam no so abin wadada amanfo keke na wo ye malam o abin omra fia on be bibin hwe oni hwe oni hu na no go twantro ne nam teka wo so nam onam we trofo oni hwe odi for ya ba kwa ba ofa Kofi meje na bia boko de adom ofa Kofi eduru ba bia ya na abufu sane ye nua ba isitie se ya hwe ya malam no ebe ma ne hye brasesa e wo wi ahwe ma ya kitengete o mu ba bia o ko bomba yi kwala fefe sei we kura de we no atono so mo sene onua yi o ya we na emre we de na ne den kakra atono so ya so e baifo na akode ya e basa na malam no de afa yi se me ba no board ba ya ka me ko no ho mi donya me ka me ni mienu ka me so ne me na on ka je sete otu onu ojimi ofa Kofi bei bo na ya dos ne duru ba bi ate se de na wo ka ne nka wa kire bibi am ye hunu na ukobo nipa ne ba ye wo a undimi ngire hwe
abon be yi kwa nenke no atibi bi agu ne so no mo ho hihyi wo mo se ye ne ye se ne we de wantimi anya hwe ye fra wo so se branhyira nso a wantimi ama afi kura de wo so woni nam ba bi ye hwe ya se woni nam tek ofa Kofi sa ansem bi se ne duru ba bi a na yama eniema bi aye bisi basa be malam no hwe yi isanse mpanimfo si kuro bi nso to aso ebia ene no no na adwen kire so de adi mofrei hwe ayi odifo malam no de enche kura bonse prosi be kire baby oh yes enche bonse de abanka ba ye de begu so obedi nsem hunu bi ho ame ache no ye de begu uro wa habe obete amana ubetuo no udi agura wa na betom so on say watu amomo a wo no wakotwe spirit afọ obi mu a usi nipa na se emena uma ebe fo ade nso ntesa enti malam no medi mitu no fo so wonya ahwe yi enye saa odi agora na nim gu ase ebeba na ebesene de ne wanye me yamra ye first story no so utie ye nua be ma no story na chese wabre me ba ya me hu se ye nua be ma no onka fra wabre hwe awonbone mu isuro mfere obi a o ye nua be ma no fanchem me ba ya nse me hu so no kuta crutches eno woda wo so obeso da no no ma me kura da wo se ese chese wo ba betena ase wo adwine ni siremu chese ne be ma hu nyina eniema atoto ho no nya asem ketwa na sansense we atoto mrantie ni bebre maba wa ni bebra wo mbeda beso da no no obi ada afi be wi akire na akoje omu yade syphilis num ni gonorrhea ne yade a chese yenka but ye nua be ma no eye me de so be nshire obi anye ne kabre oh yes nanso so yaje atum se ye behwe no ama no so anya ne fa ahodie papa waso wanante wakwa asofo bi o na agi ni 15 million agi sofo bi kura mpo de okoye kura du ba bi kura nko ne no kwa akoba atwa se wo sisi na che so sofo na sisi na che eto de bi ofa Kofi ya na arehu o se ya na case ni ya na arehu wo de wa wo hwe papai mobrowa edie no wo ya wo beboa na afi de wo sen wo de nyankopon di ato ho so na hwe mobrowa we yarefo wasa agini sika eno yire no ma modi akoton kwaye di wo twen se ne wo ye no eye papa wantimi so amoa no wantimi amoa no ofa Kofi ye nua be ma no nka na komanto ne ye ekwan bia so ye behwe no ama ne ho ato no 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 so waba betena Nhyira FM ha aba bedi adanse de yakura nse obi a enka oye yarefo nka ne be man so de senka eja ko ofa ho dwane twade dua ewo ansa moni pieto nyina akoka ho afedi o se osori anu anse wo ti ni se ya ahu nyina yekro ewrade beye ahu nyina yekro ewrade nam ye so beye minim so nyankopon nam so betumi aye ye no aso nyame ye ofa Kofi ma memfa number ntudwe na yento aso D4 Elijah Opoku me telephone number sinini hwe video na arehu ne nine no na osaro nipa onante go wi ase ekro we amane a wohunu wo ho no ko che malamfo hwe Facebook na arehu enya sanketwa number ni D4 Elijah Opoku me telephone number ni 055 00 733 95 055 00 733 95 and I say 0240 96 77 57 0240 96 77 57 we OD4 Elijah Opoku for the school junction enamewo ofa Kofi meda se pi yanko na ene adanse no emra so opani udin say Pastor your friend Isaiah chapter 1 verse 2
Minua. Hedia na do copy Odifo Elijah so na den NSC mind you. Pacho, yes dear. Say my dad dance here. Na say my bonya fo. Na Odifo Elijah so. I want home some na dem ko Odifo Elijah. Mene obaya wati minchen. Unin baby ya. I am here no. Now we didn't ask him no about minchen. Sasa ni unin baby ya. Here no meneti. Okay. Edinga nyinsa intafo. Ama omufrim. Omufrim achi no. Adwen say sabe ubi mti ya na wona ma. Fi tinchi sa na ma. Afi already no afi problem kaka ntokwanto sa ho. Ono be. Pachan. Inti eja eche kakra. Ti na mi tie insure FM. Na mi ti Odifo Elijah nka. Tata mo na o ma fo bi dia dance nyankopon fo mo so ayo mo te ka akoma ma mfa number no se meba. Ama me ma dwen se meba na bia bubu me ma dwen se meba na bia bubu me ma dwen se meba na bia bubu. Ste na ntokwanto kwasa asa ho. Awon chi no ntokwanto kwasa ho. E be kasa enu sequence na ntokwasa ere ediso. Etime kwa afene na epia bonten. Na wasame. What no den to kwano fifi. Pachan. No ba na sound. Pachan. Se me dwen se me kasa metena wa ha de bisi no. Enye. Tu dwane. Obe samia ko pese be kwa be travel skra. Na moko. Pachan odi ma tram sumi din atem. Be ma de onidi ma atem sa wo. Pachan se do be ya no. Se mi hun kan fa so oye ni hwe oye so bia boku bia be di wachi. Se no kwa ba. Pachan. Asembe kuredi. Mami jawa beto drums amu abo. Be ko be di wachi. Ti da ko na makaze Kadija. De ko yi manya osofuri namba. Sofuru wa ya de pa dance e ba no. Pese ko. Yensu ye dia dance ni bi. Pachan. Ene ko Sunday. Te ko Sunday no. Nja ya so wi ti edu ta wanse Odifo Gyimah. To Gyimah na Lusikens no porting so nyina ho. Oponte Kadija. Se on so nyina ho. Obusa sa wana de no baaye. No ponte na mesun so original ho. Ono ka ya se onamase because wanamase ya de ese atwam kwani so a de beba enimu no ene do so. Obi ya se awo nse na mo baaye. And was I. No, they said, what didn't count for my free. I can't say I. As I say, Busum Boon fee. Sabo someone now was Abosom Sona, Ama, Savi. Now, Bosom now, I don't know. Obi obey an address, or Bebuan Viano, Bosom and Chimano. Well, Obi so I just obey one Viano, on penny. I'm a crano. Now go on the domain, let's come my wood dada. Tim and so Okasa, a chireno. No bizarre say Busum Viano, so say I am a Busum in fear, Mount Watanasa or Hoda. And I Ushima or Papa Fee, Busum for Papa Fee, Mammy feels Busum or Mammy Fee. It just what them. Pachan. Sani man and Namaso amount to come to calling him and Essie, the Busono, Sanakubo, I'm fan so my Nadia, a bit my da. Into honor of my oil, and old Janso breaky bomb payamano. And was a Maya Quancha. Timo nani ya konso nini sere ya konso na ya penyin se nini se no so ede emba techi na you know no buja say ya power cast an no share nkom say obinyin se to nyin se te nyin se na fra pakacha say ya ko hospital ko check you know onyam to onyam di onyam no achi no na eba ede ye koye ene dia ho kwachire no bo mpaye de ema no so be won ho obewo afa no afa no nti edi ka ko hospital no maka say bia kwani dan so nye eche me ko na me friends Odifo e ko twa scan sin no mokon no che say Sunday yemra Sunday ko mo osado to kwa so bo mpaye ma na say operation bia na do be adwuma ti odu so obe wono kwa no e fa ka e ko du menhia na e ko enu hospital kwa ekwama no wo yede ni person be operation pachan kwem pachan sare nyankopon na de pachan
ekwan mu na yɛ de ɔwo ɛto yɛ nsa no bɛfa na kɔbɛ papa no ayɛ bia nti wohwɛ na mark ne da so no ho ayɛ nkɔɛ oba no ɔsɛ pa o ɔsɛ so hwɛ n'ani no ayɛ round ne bia ɔsɛ fɔke obi anka nkyerɛ o to aso timtia da adansi a dia odufo la da nyama so ma yɛ ene ya meka sai sanse incident ni si yɛ 1.5 year ni nto kwane nsi bi ti ya na yama mfo ma sɛ etima akɔbedu sa me sei no monko ye ɛya me mfo wa obi sa sɛ adenti kwa sa munya ye ba omunim secret no na esi kode na akwese nkrofo ya wade ne de enche begu acha nti na modufo la ja so na ma sa akɔ weti megina oyi nti odufo la ja ba no Divo leja baruno a ya mre yazo yakopon nam no so na ma onsa aka akwadai ene kre ade so de yakopon de ma tim se nyame we ni yempa nice girl na ni ebete na obehunu nyansa so ebi se yakopon de ade ma o ma ofun oba say they be correct. Be fine. They are said that many coupon. And me papa, it's many fast. And they be a salute. Wow. And yes, Anka. And yet, when I use to share, say, oh, ye be my wa. No, I don't see. If there was any pebi area, a big condas will be sass and ya can away. And no young fat one HM no minutes say radi bibi mawa. Dana say. We are more barbecan. You say free near chrono, Yankopon Bessa Shramo. If there no pair, someone yano, moye. And a bear may can ask him nina. Papa also had nothing bad, they were one who bun tinko. It before so bedroom diffu reja on a dance ya what yano. None how to crab 30% if chat. When I arrest 24 years, shots yes or bomb paya. Now, 40% abeka now 70 or calling him or no one casa. Then you go for the teta cano 100 if you want a crown. Because now some now all cano men no says in your mahunti. Ankoannah so be bar no canas one of them should say. Yet Nico diffu ledger way. But near mahunti, will be down your basil. If say your fiddy at this way, as so. Nippo muti and dorsal. No be didn't how do you whoop? Everything I'm about be dear dancer. Now my ye Gyimah ye a dimu. A man crofone say, I'm pa Nippo Bahano. Etia papa or Casarcasa was a matisse age for dear. Mo buoni pantime baha. Me how no a two betra. Or ye not king so bebahan film you no chini. Ebi asabra kura no di for Elijah maha. Nanso ne na asem na hyema. Se oba be shi odi for Elijah. No di for Elijah. Enam Nyankopon so aboa no. Enti abehia pepepepepepe. Ebi aka akare no kura na bra twem oba ya nko nya. Ne mu aye. Nanso mo gidie se wanya beduru hai. Sa odi for Elijah Nyankopon ti ase. Menua no obede no ho. Na enche obedi adanse if there sa ho money ne meda say enokra de ebeye ketua bi ede amount wan kasa no obetene tam wo hu ze ba bi akode na me nyina no wan nantia denso Yakopon bi oheda show man nantia se be ya benya adanse na onam ne ba bi so yema wa na onya adanse odifo Over Kofi. You have no bano and to ja. May that's the numbers in the near 055 055 00 733 95 055 00 733 95 and I say 0240
96 96 77 77 57 57 0240 0240 96 96 77 77 57 and I say 055 00 733 95 055 00 733 95 where Prophet Elijah Upuku Fadi School Junction enamewo odifo nyampa ochira eden ena ebeba so medase nyame yadmo achina yebetena se ne yebesan so aye mpaebo kese ene nipa dodo na afre nyina odifo wachire nyame yadmo a mpaebo kese ne beba so na akwankyere be na ekoso ese obia hu se odi problem duru aso ye ho no ma uduru a na de yebekire no udi so nko ade a wadanse ye eno anu no enti duru de fiada obi afa ne bag na chese odi America oba faade school junction okay academy hope no fa Kofi nyame yadmo china no ampaye bedwa ho bia wose wo yare pa yade yade na china yade ne nko no mfamra obi on mo se opa awo ankasa obi ne yire ware ye kura buru 10 years omuntimi nyinshen ne bra krampa honda asifimu enso nyese be men so ni wuhia enso entimi enko ba bia bi on ma bekum ne be ma ne wo low sperm count bi on ma bekum no ba no so no ontimi kura entunkosia munyina mu mepiem e wo Fadi School Junction okay academy hope na mpaya ebedwa ofa Kofi bi on mo sisu ni sika sem nye nyame yadmo china akwanya beto yesi obi e wo ba bia no se akwankyere beto form na wo a wanye bi no ya na ye me ya esan so obi o no ma na sa akwankyere na ba ma no entu ye ya na chese ekwan yi bia ma ho enti nyame yadmo china mo amabo no mo da mo amoma ho no mo da obi a mara mepiem e wo asoe ho no mo na wunye duru ho a ensem bekoso no nya ne beka o wa na beka da no ma me ba ko ba bedi adanse se obi hihye ofa Kofi ewiase we no mpanimfo se ento wada na ohwe ye maame na wanye mu mfie du na oso akotwa scan na wo mesro munum e kono yem za wo de no se de osi bobrim se ozu bobrim asembe so ntu hwe ye maame ya wanye mu 10 years na wakotwa scan na ho du nyina onso wase wo motwe ne moja no mo hwa ne Johnson na ade de o mo se nyinse no ho be se o go hwa scan yesi ni ho emfie maako duni ofa Kofi
we yenye nyame den maame ne nka na koma nto ne yam wanya beduru nhirei yenso ye behwe se sunsumsem bi ewom bia no ye na mawurade tumi so ye beboa no oba story na etosu mienu na maame ono ose ne bayare no ode ne ba be pa yare sama no obedu ya maame ne de no kra de echen abofra ne kana ba ne de ne wo hwe se de maame ne si ye na ofa Kofi we che se rade bem arho na eniema pi wo no ma ama we ye obi anka so yare yaro ko psychiatric hospital ugodi na say but how many years na ko do psychiatric baby atia faro ofa Kofi omuhia we no omuhia se nyame ya how bia koda na ne benedia udie nyina Yesu be ma mesra mo momfa nche ye mfidi dwuma ye fidie no etiko kakra nyinam kanea no bo nani pre eno kofa eba ne yefisuru bi bete ba yira homam sa brede ya san aba odifo ofa Kofi na yewo nyame po kira dwubadie no so de na make kan se nyame ya admo akina no ye betena se aye counseling on se dodo na ehunu se oha obi ba na me di tu anamon eko difo Elijah nchen a midura Awurade na meso emani muaye sa enti se ha obi ba na nipa ni di America ba fa di school junction na Awurade ye mana na waka kire wono nsu ni nua se won so kɔ enti na ye tena se counseling no na chese enijie wo hopa se adansi a na eba no enya asem ketewa ofa Kofi ye nua ba ni ye nua ba me adansi omudi ana ohye anoden se wadi nka wo ntafo na wu na ugusu a wani abre se ope ba na onyinse na afi wo koya doctors na se mo mbeka ne se baby akra ne dakra nya na ebe ye operation na mo so ntokwa nso si awade anim no mu di o mani kire mu of fa di school junction no o mo ntokwa kra de marathon ntokwa marathon no be menti no ba ne sano na wunim ade aya da ye nim guasio so ba no ne ho apakora onhu no de sabe ma no nokre ebisi mikromre bi atwamu na na areho sebe no ba ne sha mo ase nko na be ma sano na enkwala di akire minim ne ebe ya ebe ma se bia dofo atu sa na mo ati sa edru ba bia asebodifo ya na metaka se nipa wo se obufu a menu ye otimani maye abufo no ma dwuniti yam se ogina be ka giti antimi ne kasa no man tiemu a wonte enokre etidi pani je wani maya wo me mo ano akontente masne na so se ne obesi atiemu no be ka ni pani gina ka giti a yasem nokre yasem betene Awurade nam yeso ajiwo mu nokre ofa Kofi de wan fere ni anchiri mu o fa di school junction no wahwere ade ndi wachire nyame ya adom a anopa no nsia ene enkranfo bebrebe na afrem odifo ye hwew e wo nhira Facebook ena YouTube ndi wachire nyame ya adom mpa bonde ebebe bi na kwanchira mese ebekọ so ne se obi ampe just quen keke sika quen se wo keke na ode fa bra ebebo so mpae ye betire wade a ode beye na Awurade nam so agyew ade ba kwa ye me dane si wonyame wotimi de ade ketuwa bi ade kese enokre otimi de handkerchief eya nwanwade enti bibi nsu nyame yo enke Paul no mfa aprons engugu ayarefo so emom ho nto mu ne se enti nyame ya adom akina no wo de wo a wogi wo se wogi wo ho akini no fo ani betire mu e wo fa di school junction okay academy na do ani ba betire mu a Awurade be ye Awurade na wo so waye ne ba minim ebia usika sem na enye wadwuma sem nkoyie waware sem nkoyie wo dada ye bone na wo soso wanya yade bia doctors for kra ka che o se yade we die no ne beku bibi sa na ye pese ehunu wo de fa ba anan ne fa bra so de sie bia bubu na ogu wono wontimi nsore fa ne bra wakire nyame yade be bubu Yesu din amansenkyene kese ne bekoso enti problem no se den se de ya
wo de ba sie wo fa di school jansia adanse be ba ma da no na me kan se mi se obi a ne ba aye mum for 10 years and nyame afa ye so wakasa enti die na awurade ntimi nye awurade timi ade nyina yo enti se obi etie me na bi a ne sika sem nkoyie na adwuma sem nye obi tie ye na ware sem nye obi tie obe da beso da ye na obi ne nada obi wo no ma yade ekum ma me na ese bi aye no wudi adanse se diabetes na ekum ma me wonana won so ese doctor sakati o se wanya bi wanu maduro enko o de te ho ye de odifo ade aya na ha adwe kura se sa yare na friend diabetes no ba wo so hu utimi nom ni nuro nko anu amen no akoda nokre enna ba se o no maduro so o no mo akoso obewu adenti na wo se nipa no maduro da wo so ko owu ana wo maduro da ko ise obewu na se o yam ni se o duro no be dika kum ansa na akora bewu awu nyankopon ni peto ne sa fro se bra na sa yare na wo no mu nuro no ye tu asie free ho na cha duro no nom se be na de chese ofa Kofi mi ni mami bion ne ba kra no fra bruchiri na de bre na no diabetes na wano maduro no more than 6 years ye twa ho mpa ne nyina ama na no wo ene wo ba nan baaye ye bɔ mpa ye ma no ene ye se komame nyame age wo se mame pani wo se nti odifo nti ugidi we mi baaye nam nim se bi kura nka ba be fredi na o be ya won wade na me baaye just mpa ye ma hu de wuye bia enam se komame nyame aye o se wo koye no ofa Kofi 6 months ni ono maduro ni da ni sugar no so a enko soro wow enti niema nyame ya ne de ebra adwene nti ase so mesi de wo so wo gi ne ho akyini no won de wo se bibia ni wiase won de wo se ni problem no de anante adifo bi so asofo bi so eto de bia problem ne ba ti sie nua be me wo ka se wakosofo wakowe wo ti du ba bi kura wutie radio no ofa Kofi ka se bro difo Elijah wo se wo munyai sento no ento wo so ada munyaro de ento no ento wada na se towa said ya to ye nua be me ya ene no ote afidie so kan ya obeba Gyimah number no na o de wakira nopa anopa no nsia ke na o so wasori na watu anama aba ye be koso ya adwuma saa di kosisi ye be hwe nipa otwa to obewie se wo de wo se bibia ni wiase tu anama obra na ye improve nyame to me ma numbers ni ye 055 00 733 95 055 00 733 95 0240 96 77 57 0240 96 77 57 eye odifo Elijah Opoku na obi bisa se coins 10 pesos 20 pesos ofa Kofi kwen bia de yanse ye kwen se atwam se nen yedi okay ye be boso mpa ni a kire wade na ade akoye na eye foreign coin no ubetimi de aba de yanse ye kwen because obi wa abrochire oni ofa Kofi or you should $1 and o frame ne ye boso mpa ni a kire na de se won fanko ebi o no me be kire o kura se wo de oboso mpa ye wi afa fra osike betimi a kire o se fakwete obi ekwan ni bebi ama simple esan se awurade tumi aye adwuma ano de entu de nyame ya adumatu anamo bra onsa kwanche we no fa Kofi ye bi a maami be betena no di adanse se na ni kurutwi trader ya enkrofo bi bo pose omo de na ko malam bi nchen malam bi on de sebe na adwimu na won na ko nkum ni kuru no epo no mo ko boye no ono an nkrofo no ba be ka chense se ni ekoye ayo eso ye ni ye ko bo po no minu asemasi ne ka na ase wono so ase bi ko nya se na na ase enti mesrew me de e ma sa ade ni bi ntome
enti wɔkyerɛ nyame yɛ adom adeɛ watu amena sɛ wo ɔpɛ sɛ wotom no ɔno abɛtom asɛ dua Haman si yɛsɛ yɛmfa Mordecai nsɛ so no ewi akyire no ɔno a ne kɔ sɛ n'adeɛ so enti ɛtɔ da bi amena bi wɔ hɔ no ma sɛ wobɔ a na wahwɛ yie ka odi agorɔ a wahwɛ yie a wɔabɛtom ti nyame yɛ adom akyina no ampae a ɛdwa wɔ asoɛ hɔ wodeɛ wosɔre yɛ ana de w'ani akyerɛ mu wɔ Fadi School Junction anwummerɛ menim sɛ meba nyina na amanfoɔ frɛ odiifoɔ wɔkyerɛ nyame yɛ adom ɛbɛbɛ wo ma abɛda hɔ meba ne wo ma abɛda hɔ no menyɛ nipa ketewa wo nso so wobɛtumi atu amirika kɔ hɔ nom siesiei anaasɛ nyame yɛ adom anɔpa no nsie firi no nsia de kɔ no ne astate adwuma obi si me wɔ akyire nti meba mɛba bɛto odiifoɔ ɛne obi firi so nwan obɛduru ɔno bɛyɛ sɛ 12 yɛhwɛ no obi bɛduru 1 yɛhwɛ no yɛdwen nipa ho ɛsiane sɛ obi wɔ hɔnom korɔ ɔyare ɛna ne de hyeɛ no wɔn hwɛ sɛ deɛ yadeɛ nsi kɔ no a wɔn akɔyi no koraa de no afiri hospital no wɔn de ne baeɛ ɛne nyame agye no pɛpɛɛpɛ ɛnsɛ yadeɛ bi wɔ hɔnom na yadeɛ a wɔtumi sɛ yadeɛ wei deɛ ɛnyɛ hospital yadeɛ doctors fɔ no koraa tumi ka sɛ deɛ yɛayɛ deɛ pɛ baabi fa wɔn tumi ka kyerɛ wo enti sɛ basa na ɔde tu anama ɔbɛ awurade gye wo ɔfa Kofi ma memfa me namba etwa to ne nto dwa na me sorry ne nyame yɛ adom akyina no deɛ ɔpɛ bibi ehunu deɛ ɔpɛ sɛ awurade yɛ bibi ma no no ɔne yɛ nhyia na da bi adanse firi asoɛ ɔno ba ɔnso bɛgye wadanse na wɔn nso so si obi ka asɛm bi a ɔnso watumi aka bi akyerɛ ne sɛ Fadi School Junction na wɔn nso duru hɔ a wɔn nso so bɛnya adanse ne bi numbers ni nie ɛyɛ 0240 96 77 57 0240 96 77 57 anase 055 00 733 95 Over Kofi Odifo Elijah Opoku me telephone number Fadi School Junction and a bread be by or see a friend Kuju no see wunti and or buy okay no buy no ne nine bonkum se wuntimi nyina so sa Over Kofi be je see a bomb pie we ya o frasi on makono wɔsɛ wɔdi for me nan na mintimi nyina so no ɛsei no mitimi gyina so wow wɔsɛ kyɛ sɛ ɔgyiwdi ohu sɛ ampa woyɛ no kwafo san sɛ nipa a wamo ma ba enhyira hanom a wɔn so wakyerɛ wɔn baabi a mo akɔ no wɔn kɔɔ yɛ na danse aba nti ɔba yɛ no wɔka wasɛm paa deɛ meka ne sɛ wɔn a ɛgye wɔfa Kofi di no wɔn dɔɔso papaapa aburokyerefoɔ dodoɔ na bɛfrɛ mu so wɔfa Kofi nti ɛnokorɛ yagye asɛm na wɔka na di because yɛnim so wɔntwa ntorɔ saa wodi afrɛ na nso benya danse wɔfa Kofi medase me so medase papaapa Odifo Elijah Opoku ɛno no Fadi School Junction ɛgya poku ba ɔno ɛna wote ne nka no aka alalanku papa minim sɛ wotie baabi a wobia ɛnkyɛ nkɔma ha ɛde brɛ ma kwae ama na wiase mu nsɛm dwumadi yɛde brɛ wɔ yɛde ne nyinaa sie wote agya ma nso nka wote akwasi buafo nka producer a ɔbɔ chidom ɛne adɔnten ɛyɛ nyansa chiame abakan mesrɛ wa onua bi abɛtena sesi adi nyansa chiame abakan ho adanse wɔse me frɛ no sɛ ne osi ne me kasaeɛ no ɛma me hunu sɛ ampa nipa no obuadeɛ mesrɛ ɛberɛ bi atwa mu so obi ne wakasa no ɔno wankasa yi a fa kyɛ no na mmom bi a na sɛ nipa no ɔno wankasa bio na mmom ne foforɔ na abɛteɛ number yɛde to dwa yi number apɛ sɛ ɔdo asɛm ba wiase mu sɛm so abɛfrɛ 0548 06 39 85 0546 Mr. 0548 06 39 85 0548 06 39 85 na just hold wasem aba wiase msem so ofra nyansa chiame abakan obejo so sabe de yeso nkonwa so na yede de aka no ama amansa boafo kwasi boafo na wabeto so e de amamo na edamreku wase afei na aduru so Yesu obeyama
Midi edi Kofi Gyimah Ankoannah and Kofi Asbogani. Mo enitie yada mo ase. Nyame nhyira mu nyinaa.